ya kwa hu se wawuda kwan ho ne ye kire se ansa no ba ba wu no BBC ye na wo mu hia ne se woda kwan ho a wafiri mu emu amane bo ahodo ni nyina da yatena si ya de baba ba shoma foforo bebre ka ho eni aboaboa no a ene ya de ebremo yemfa emu aseda ni nyina da ema yaboafo perfect series ngoma no pebi mu abofra na Ghana education service say English language busa ho de won bebre basic one kosi base 3 e de kwa kosi 4 5 6 e de kwa wo mo JHS ni mu nyina da ubenya bia mo history of Ghana ne nso basic one na kosi 6 ebi wo ho RME basic one sa kosi JHS 3 fo no ubenya bia kenkan na e ba no computing so a KG fo na kosi base 6 ebi wo ho creative art nso basic one kosi base 6 aba no science math and a books ahodo ni nyina enya na e wo ho mo amu nkwada na afi ne ade omkwa akohyase no numeracy language and literacy creative art furnace writing and coloring for preschools na da bi wo ho schools no mock exam terminal exam midterm exam famla Estate question no san supplier leakage bia ma wotwura kwada no woto bia ma no na wono so etwro no schools no mode ba ya sate question is dia mamo no ya momoa o sansen kwada no BC nunu ho no asolve we na bibia kokwa ne dada kuma se dia puto gya ne we ben station no enkwandanso man first stop and the bookshop bia mu no enwome enye na 0243 299 938 and 0540 755 465. Now, perfect series basic school assessment competition no 25th June ya finals number koso ewa the southern sector. Na main contest no 4 square Old Central University Matayeko ehwo na dwumadie no beba so ntino schools ahodo am qualify eni nyina na ma hye nso ede amaye ebusia we dia wo ba no woni mbo obo we be ma na we oba the opportunity aba right careful ni omni prime foundation aka bom ene company bia ewo Spain abroach mamu eno amo baba be ye nkwada imua akwada no hwe ne modern ba wo bo no a boyi wonyam wo bekwa animu ene no opportunity na ba wo ba be ma wo ye coach wo ye wofo club owners team managers footballers wo ye obi kura na wo observe akwada bia bo no onimbo ohiam ade a ene na emwa na ba frey 0246 124 683 Mamen Sanfani BM 0246 142 683 0246 142 683 registration e kwaso ma bofra na nkachiri friend tamwe ne yam register kwada no enka walk of village companies awodo amutie ya momfo madwaton de ne mra ya beba de ro ne de ama ya kacha mo se wo joint bi mpo na afra ya beba ba ba commentary ne wo live ne yenye wo fidue mu ha ya de kwa askwa new road wa table games and ya de match no enumere 5 and 8 de ni free ho de ama enti bomodin ase wo share wo ho na wa ba be ka je ho ne ya bibia kama afie matches ni nyina ya de bramo live ewo table games number ni nie companies na free 0240 889 243 and 0247 995 160 find time kanodie no eye aduane ankasankasa wo bo ba ko guna kwamen we no calcium bom omega 3 6 na 9 enti na kwada no numbia boa ma ni nyini mu no bibia koyie panyinu so numbia eye wo ba Ghana yi efie bebre ne ye nte won asembo ni bia enti bobura ba bia tonto anodie ni nsuo na find time kanodie kokwaje wo de e wo ho nwuma dama ena awia yi wo bo so mi mu na ensamodro nyina da makenkane ade ama mo samfo ofajon entwi bo sia kola bo sinema ne mozi kwadwo mo won madama Facebook ne so YouTube bia ye dem e wo ho me a me som wo no medin mami adwoa nyanta tando afika se no emu ensam eni Asem Beba Dabi Bane sentin someone ro ya boabo no awie no ya hye ase ede amamoa na ya hye ase de fra santimantem ha ena nwumre enya sem keto akora Ghana any England match no wo bia de ne predictions eba ebese Ghana ba hye ebese England omu ohu ebese ba ya draw na Ghana ba hye 1 te said de na no wo hye Panama na any predictions na score line no aye bebre wo bia de ne de eba predict and win so de ekoso enkrofo on betwa bet
nso no wo mu guso da wo twa Ghana be hye ana England ana se sign as course no ebekọ aka ho ebi ema ene yamade boni Solomon Nimo wate asukuma se ne mo ntene so ene Ghana de hye bia di nkomo de afa games ne ho sign as anteman eka edi afa ene nwumere game ebekọ so no predictions no aye bebre mumientie nsemu bia wonom edi ato yamane bofo anim Ghana kra me nim men ka the last time ye bobo a dom no kra she Ghana jersey e mo do ba mu sa what you say into odo na wo ye man ni mu e fa blast town no odo sa ba me kra me dua men ti ase because ye bo qualifies nyina kra no bi ase Ghana ye nko ye hwe na me nim say Ghana betime ya support to say 2-1 win for Ghana be need 2-1 England won she Ghana da eti bowe e ye win ma Ghana anya de draw and Ghana born no e be share England for obia fa jide ntachire jide bia obia Ghana bia fa ntachire susu no beta bia chi born no 2-1 e be share England for 2-1 obia fa jide mla aba na ne be sa ko don de mo aba pa be ne de emfa e be sa ko titiri ne ma no e ma no mo she Ghana jesi ne de mo beto ma kuma ne de emfa oh na Ghana ni England na ebo team Rashford buka se ka mu na ati bench enye easy emfa ade bi won ma emfa frame come say we am PZ me ton fun PZ first titije sen like wom na chama team we no ko bo ntimi nso mo na ko she England obi ha ken mo ne sa place ni go chama emfa omo she we won ko e normal omo she be 6 and 5 ye ne Panama red the boys no na it wasn't easy but I said the boys ni na Amado na Samba back enti ene England for ye show mo 1-0 pe we nye gidigidi bia ono mo ko mo ne baba musuro omusuro sa mo kipa ya odam semenyo wa hyena no san na be hia ye show mo ko red go ba ko pe omo mo kasa nyina oman no maf no mo ye agro na du park so na be hu di wo why this is the first time ye ko tournament a mehu se ejesi ya topa eti me mpai bo ni se enne match ne die emu odene man but players no more modern at least ye nya draw kra na make oku Barcelona many beji enti prediction no for prediction de agu akwamu no ene ese nya asem ketu akura o na Blasters nso coach Carlos Quarez wono so akasa the message bi atodwa de ama team no fans Ghana fo nyina ene match na nkasa de wono ankasa waye coach no wo expect ne nsam a coach nso wo de atodwa ni always have the right attitude knowing that we win or we learn. So we have a great challenge tomorrow. We know it's an important game for both teams. One of the teams on the pitch is probably in the list of being a candidate to win the World Cup. So the full responsibilities of the game it is on top of our opponent. But we don't escape from our dreams, goals, and responsibilities. We want to win the game. That's it. I was here for and you match no coach akasa Ghana for so akasa engineer can say players ne be so mo nyam na ene won ma say hode ama Ghana for ne ekọ eno no na ye free anumre match no na ye mo nwura mo nkopie mu e wo sahwi atronso nam de wakwa kopie eno ewo baabia ni anwa so bekwae ewo sahwi atoye no nso no okonso atoye tifido western north nam de waduri aba beto dwase krachi bi ne din ayensa aka Francis Ade ya ye kana asemi sisi ade ne ho abasam na asema ne ho abanyina da ene se ya kwakwa kwọche no ne ya chi no ya hu se enipa tikonko eni enipa bodwe enipa so enipa kwaniama bebre ne konko yi aboaboa no egu krachi eniamem na aposifo ne kire se wo mankasa wo mu yo prehim bia no mu hia krachi no for interrogation kwatoto na no na wo mu kwa se wo mu kwa akoye research wo baabi a wote no enu mu kwa hu saniama wenyina da wo ne bag mu asabre yi ya che na wo ba beboa ma hwehwemu ahodo nyina akosho wo ho na busia asemi kwa ba sa no na se eni akwakoye nyan ka hu bi mamra wokopie mu wo ho a assembly member wogina mu ma adehia wo ho no Samuel Japan ya ne na di nkomo
Emma ne de nsɛm bi ato yɛ nim kwan yi a wɔn fa so ɛwɔ nipa ti kongura branche 22 years deɛ yɛso ɔde yɛ dan a wɔsan wɔkɔ yɛ no na egugu hɔ no wɔpaake yɛ ontumi nyini nsɛm na no nti si aposifo akɔdoa no na assembly member yi yɛde ne kasa yɛ no nsɛm bi a wɔde ato dwa wɔ ho moma yintie bi Ashanse no omo report by say omo akɔrɔ bi ɛyɛ STEM senior high school ti omo kɔ so omo kɔ akɔkye no omo akɔhu sɛ nipa ti na ne nan dompe na ne nsa kra enkase ɛwɔ hɔ ti inspector Asem Beba police station na me kɔhwɛ ampa so na etisa ema emu no commander mobile ma yeba amusie hɔ ema abrante no ɛbɛkyerɛ babia na okutu no mi bisa mu ebisa kroma isanse babia ɔkyerɛ sɛ otu ye no ye nisie dada yegya hɔ nipasie nti no mi bisa mu mo kyerɛ me abusuafo ba ko a ɛyɛ omo dehyɛ ana ɛyɛ omo nana omo sie no ti inspector ma me frɛ abusuafo no nti omo call police station any omo ekokasa na efi wo de enra me hyeda nti bibia mfrɛ inspector ho Abusi assembly member ojina moma adehia womo ewo sehwiatro nsu electoral area somewhere Japan ne ne yati yi na wote so no abo kasa wo kire mu se womo ne se enipa kwa no a yekohu ye ewo krachi ni niamemo wo ne fie ho no nana ba ko bidia na na bia wanya ne ba bi kwa nana badu na se ukopie mu ewo ho a oda tro nsu o tan ho a ene yesie no no omokwa ne na so no hu se baby bebre bububu na se de no omo kire na pepepo ni nipadua kwa bi na krachi 22 years de nipadua kwa de nka de yeden na ka hu bi mananai na busua panyini akasa de afa de asi hu ene na na pia nso akasa pa mumientie nsɛm bi a wɔde atu dwo kyerɛ sa tentrene na busua yi wo mo ɛhwehwɛ mi akasa mi nana na nse ti anu fi anso mi na me ye o mu yan busua panyi nti e se mi tu ho na mo ti me ba na mse me ba bebo abusua na mane ti me ba abusua no ho no o mo so se sa mo kura poti na ko mo ba ma na o mo ba wa ma ma tu mi na me ko yi awaso police station nti inspector yen se o di asem no ko ayi o be ko nsia no na me ka se be 40 years na me mo fa so ba ko ye ho ayi kwatwe ya nu asem yen se sa de e ba na akobo ayi no bo sha ayi no na busu afa amanye nti e bo wo amanye wi ansa ne yakọ ayi mfie na ne ayi mfie fo so be ye no na hu abusia eno no nana yesusu se wonu ankasa no ni dompe baabi no na ne yakobubu ne na ene yakwa tutu ne 22 years akwade yakwa chini 22 kra de sanka wani afia ne sa ana atese na busuafo kire se wedi omo ntiase enti no o se ehwehwem na de wo se ye de fa semi hu biada na nemu awuo na bebi ase ni dompe gu abonte so obi akwa tutu de emra no enkasa ewo asemi emu na de se wi wan ye wo ye kwa safo ewo sahwi na krachi bi afre no Kofi Obed yesusu sa wono nso no owoni 20 sabre ya ye kasa die wono nso yakwa ko hu se Kofi Obed wafrim na fra wafrim no adehia ne kire se encha ye kura na continue chi asode a ewo sahwi asafo ho woni asode mabi ebenya menteme ho ase ne wantwi kakra ba wo montam na kasakasa ne ba wo montam ye no womu ya ne se yesi obi awuda kwan wa womu koya Kofi Obedi nya woni nsode mabi enya kasakasa no wono no akwakowu ada kwan hu no obi nhede nim sakasakasa na chi BBC yo seba ne san yo eno makwakowu se woda manchia ba bia wafiri mu abusia asam no akwakoye anwanwasem pa na assembly members so ogina mu ma dehia wo sahwi asafo ho Frederick Quartin yani na di nkomo masemi sede sisi pote pa no wodi mu ensem asomye enti asori bi ben ho eye continuation church enti ma mene committee for na ye bo asori ho ekobisa asofo no se ye hu se obi awuda ha se na onim efa eho
ama no so gitu ni say e yampa ahomache be 12:30 to 1 mu na ne ho no e ya wagi ayarefo ogu ho na soro ho enti omo ho no bi e ka kire ni say wate say nkofo bi e kasa na asem abako ka ni say ya hu say obi wo ho enti emu nwura omo susuro na e so omo fresh off no enti sofo ni si wo pie ba no ba ye no enu mpo no say experience anka na baba ko e wo ni sekan nkofo tu ne di kan pie ba ne so akire na 3 be ka ho no mo ye 5 na ono eba no so ema ono da no so ema ninya ayi ofre na asorefuo ni bi so omo so rahye ba ho in fact nkofo no say don ba no mu dwane but modin bom no mu timeche ba ho ema ba kono according to sofo no kire say through investigation ema nipa no bie na no kan say obi ene soma omo se omo mra me pepemfo anase oba emre sanipa no enti according to sofo no kire so omo gi nipa no kura number enti said ye wo tete no sa na yan so ya te pe de sofo ne kana na chese nkofo no mo ba ho se bi akomo be pe nipa na so mo kwa kokum no so mo koye ni denyo nti na mo ba asore ho no na wowie permanence ho no wotro aso ekire mu se ba sa okoba posifo amane ma posifo be pegya mu no eno nso emu nkirikiri mu ahodo de to aso mo yinti bi enti asore bi ben ho eye continuation church enti ma mene committee for na ye boru asore ho ekobisa asofo no say ye hu say obi awuda ha say na onim efa eho kama no so gitu ni say yampa ahomache be 12:30 to 1 mu na ne ho no ya wagi ayarefo ogu ho na soro ho enti omo ho no bi e ka abusia sade honorable Frederick Asie no ne ba sa no okobo aposifo amane emma wokopiem wo sahwia safo kire se St John of God Mortuary wo ho no mo ede emuna kwakoto a nhwemu ahodo bia de wo ho no wo mo eye sane ebeya ansampo no de bema abusia wo mo ede ama abusia ewo asemi emu na ye kwakwakopiem ewo dwabo so no so wo sahwihwa na de sahwinku a na aban enamusini a wo ho eye Owura Alexander Edu wodi atodwa kire mu se won ma hyase ye oprehim bi ya wo motetete gatamu mantwia sane ye be ya nsuo tutututui gata na etwoku no nsuo betumi aba besena kwa emfa oye ne biada emma na aka ho bi ma operation ya wo mo yeyi wamachi enipa duonu nso a kire se sanitation offenses nko a ono aboahye ne kambu a wote gatamu no no mo nso asie kire ya wo mo ye fi ede aka ho ena aka ho bi ma nipa 27 na sabre de ya che wo mo embra ekwakotwe won maso se wo makwakoto nwura egu ba bia ennim kwan se wode sa enwura no egu aka ho ebi ema ye ni Owura Alexander Dukasa ye no ensemo bi ode ato edwa ede afa ho ene se sisi ade obepiem won mpatwa so mani abre papa wa won be ba inspection a ye becho se embra etia se wo bi beto enwura gu basa wa wo de wa mbra be hye wonsam na be ye wo de wo pe no enipa 27 na ya che wo mi sa ne be ye se ne be sen na ho ede ama wo mo basa enwura de wo mo mpafi wo ye fi no na wo chewa se de ache nkrofo yi saada no wo be ye wo bra wo kirekire nsem mu no mo mienti nsem bi ono abo wo de atrudwa information se na nkofo etubola ebun enti anhwe ne ye ne ankosi ano kwan a betia man so na timi ayiri na abefa nipa ti anopai yitu anamo ne Ghana Police Service na blue water gas no ebi ye so na nabo ne environmental health service wo jabo so ye nyina akabo with the media na ye nyina akabo mu se ye ko patrol stretches no so na yahwe se e kosai na de ka ho ne se ye ko na ehu se amanfo to bola e de agumu a ebe ne se wo fie pro na wo di se adwuma no wa beto obi a no se the police station. Just I speak to you now, I don't have the full records there, but if you know I need my so I'm a police at me apeke woman nyame ya adoma Monday you don't work with court no much say the intia omunko a pese omoto bola gu nso no manso ne yema na eyiri fa manfo ma majapade e mani pagre ne kwa enti that is the main reason why intia ma the two sana mo ebinu mo nyinyini ebinu ma pension na nyame na ron watime si 2 bedroom 3 bedroom na wonko a watime akoto bola gu nso mo ama na choki ama nso ayiri afa sani pakoro ontime nya adwuma sani pakoro no ade chia ade no be ye wahwere na japade nyina obi mponye japade keke
tumi hwere ne ndehye esan ka ho nti ebeye ofre say wo nkwa to ball agu so hu nti no so yira ma nipa wu oda wo ntimi na but akwai nipa ho adwuma nti yeguso a yesere wo na yesere ni nyina so ma discipline so ya adwuma ye we nkwa na ebeye ukọ town ni mu so a formation ye nya ne say amanfo twen an so beto a no asesa no ball no de guga tani say nsuo no mum na enye prae na nsuo no pra kwa he na odi ko o de kwa ko choki obi baby na no so akofa problem so anya nsuo yire no nkwa na ye problem ya de betumi atiasi ko so no yiri say no fa no ma enye ni nyina akofa family am ya ye betu lo nwana kolora na atie aban anamusini a owo sehwidwabo so oru Alexander Dunene enabusiafo yekotie ye awie yenyina we so na ensema hodo eboabo no de bremo kase mu nyina da yemfa ensi ewo hasamfo ofa John Entry Bosiako labo na bedi akire na kwadwo apia sanso ena Professor Kwame Agyenim Boaten ene Papilo ene no mboabo ansem na no edema ye Solomon Nimo ene asarbia mu nyina boa ya Papilo bobo mu chidom ma ensem no ye de ebro senior man mozi kwadwo mo on madama Facebook YouTube bia unsu wunya bi ehye ye mia mesum wawie midin mami ajoa nyanta tando ya dem nyina siama mumo eni tiade na yesoso na Krobea na Asante eni na pamfo ede Asem Beba Dabi dwumadie atwaso apomode mapade eno ane Hepa Plus Mixture apomode mapade eno ane Hepa Plus Mixture Unia, Pavi, and a Plaxmox Mr. No, malaria dronana. Annie, say an answer. Wubeje the same wife, you know, you're tested positive. I no bieno. Says a coup malaria morning, you know. I'm yina negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixer, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not Plasmox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, I fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox Mixer, 1 nominal, 2 malaria and asakura. And yes, I diaku doctor. From 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for about or more manufo and Quadawan in Fidu Yunkan. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jodian Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oma me koto obi mama mano. Owe jajai. Abua wa mo se what to make in kai kama. Wa kabrofo. Wow. Na nkontabu akra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAG perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo and a tre wa nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG, books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP nina. Every basic 1 equals basic 6. English every basic 1 equals junior high school. Ne bane combine so o woni nyina bi English nom and maths nom me say books bi any wa perfect series any bi na GS any naka enso am approval into obata bia nkoto bi maneba. And na say we there school bi kura betumi akotu akoton amani students o. Na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams, terminal exams and midterm exams at the mass school so a here wo mo a etufo nko putuoja station ho enkran danso mine first stop any omamu ba bia yetonto books bia from 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. apomode mapade eno ane Hepa Plus Mixture Pavi Plasmox Hepa Plus Mixer to malaria and asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus Mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini menti ase me do. Tie Hepa Plus Mixer enya adwuma ebeye woni padua no mu no. Afie kra na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pom mudin hu hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband and ye won so we ye Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus Mixer ma je dure di pa Pavi Plasmox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie dum ye nu nka ho. Our pharmacist na herba shop etufo mfre 0542 778 572 and 0549
297-463. Pepper Plus Mixer. Mapobudra Mapa. FDRG Edwin Kratoya. Nansei mi amidi ho adanse pa se made hu na kofam ade ban mi o ewa chiro mi hu ni ye papa asade ebo asi mani so mani ne so ye wisi eso ye mi kusu mani prunsuo efemfeme ewowo me ensem sei na wo kadia ehia pa se doctor hwe ni be show bra by Grace Eye Clinic mayen fe fidie hwe wani no so enkosi wani na chi nye hwe se de nyoma sitie by Grace Hospital esanso obi a ye hwe asomu ehwinimu ene eminimu mehwe ENT Clinic etimu amota kwan mu minimu ana wasum tai kekau ne sentu de nyoma hudu awura wasum setakra yi wasum penti hairpins matches ene nyoma hudu awura wasum no Mr. Jai ne bra my ENT for enhwe wasum ne fama wo da ben na hunu dentist e mo hwe wanu mu ma wo wo ka so bi hu no kokọ na chi bra me nye scaling and polishing wanu mu nye hwam kama wo se na so abua bra me hwe ye de bi besi so ma ye fe ana mpo atu a ye besi foforo de ama wo kaka bi jinjo wo se ye tu a ye betu ennyoma amaka nyina wo pesi ye befie be hwe ye be ba by Grace Hospital so Kumasi Breman eben DVLA office no bibia ni amienkasa 0244 976805. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum Pon Mo, Sir Orni, Marika, na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu mubuhura, aye ni na sienkam. Dise nyuman obia ni nyuma, nyuma ne doso. Nanso, di odi amenipa no, eno na wede, ohweso, edidigi. Otec, nyame ma won nyuma no, enkoso. Openya wo pie adwuma no, enkoso. Nyinkyire, enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemoduma wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden no omo dia eni se ame no kasa no kai enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obra ne ho hwibio but ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpa aba omo da so busua ɛyɛ waduma na papa wo yɛ ne kyɛnse ye kan sha yi ni na asian kan bo wo mu nyina ho ban e bidia ye tia ehumɔ brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo wonyi nkire ne duma ni ntumpon no mo so fa botre odo ensema ya no mo tika e futu sema yo ne ya ne ya ne kire wo mu gu ani mase nya sa na mo tie wo mu ka se aduma na mo ye no emra wo mu hu obi ani mase ne mo ye yo kaka ye ne ya na mo papa nka wo mo ho efi sa bre bro hwiri kopum bra wodi obia bekɔ wodi baba betena se a se de be ya on be hihie na bibia to ye no awurade wa ho ɔden no tumi no enhye wo manya kokuduro emfanya kopum bra wa obi woni mu nyamo adum ni amen ɛga sɛ amanfo akabia matina ɔma futue usom sɛ futue ɛnyɛ adwuma sɛ yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛfrɛ wo yere a one ne wɔ hɔ yi waa ɛna wo babaa no ɛwɔ fie ha a wobɛpɛ ontu tunanu ontu mate sɛ wɔ so wɔbɛtu ama wo adwo wate okay mate ɛne yɛda ase ɛba ne papa paa ni o asɛm na yɛka ne sɛ yi a yɛka ne sɛ yi no ɛnyɛ abɔntenso o ɛyɛ ɛba ɛne papa meme deɛ wo mu nyinaa ne sɛ wayɛ me 419 ama me that time na nka metumi atɔ prot ɛna wɔma ma baba bɛsi dan wɔ asase no so atu ho nsa andansefo wɔ hɔ wɔnka ne kɔ mu nyina ɛgya wɔboa wɔboa mɛba wɔbɛtu nsa ɛnsa nyinaa ka wɔboa la kasagu ha maame ne baayɛ no ɔne igbe 220 cities o ɛna maame ne de maame me yere wɔ 20 cities wɔ pa do nyame ka ko kunu yɛ tɔne sɛ
den wan to ko ko father me say adanse for me kasaguha wan suro wa ya wan suro ni pa bia una wan papa ni tie bachiru dia me pesa me kyerɛ wo ne sɛ brɛ wo ho ase me mpagya me mu o na ade a wom ne sɛ free me kwala abram bashiru yes sir brɛ wo ho ase me say me 43 years ne busa papa ne sɛ ne sɛ ne madie bashiru manya sika tenase wahiti dia ne pia bonten na akɔ ne mframa nyununu mfa ho wodwo ano aba 1 million na wode kyerɛ wo no wode yɛ dɛ ano me dibi to aduana me dibi so to I ring promise ring a dear ring na promise ring ɛna ɔna de hyɛ wo ana wo de hyɛ me ana me to yesese ya obi am frɛ me nka kyɛ me sɛ wo pɛ me ne ade se ɔna ka kyerɛ wo sɛ to promise ring ne hyɛ na me na me to ye me akasa na me de me pɛ to ye enti hwan na de hyɛ wo me ana me de hyɛ ye me de ne sɛ nyɛ ɔno waka sɛ ya me nkodi wo bi achi ti nipa no hu sɛ wona kora meka aha me ne obi te to wona meka e ma me mfa nkodi afi na me bɛka sɛ me ntumi no wontena ɛne hu sɛ hyɛ me wona meka ɛne me brɔfo nyɛ enti wo fa brɔfo bonidin na ka kyerɛ no sɛ wo Nigeria ka kyerɛ no sɛ wo banana Krobea ho wu Otec FM ha na wo soma me ama ma ba Abuja aba abɛhwehwɛ no fa brɔfo ka kyerɛ no root I know about you, but I don't know what you plan about the way. But I tell with my father Yaw Krobea to come to the praise. But I come to just to verification for your side and your mommy side and the father side to see about you. How to you are a good or not a good to see about your family, to see about your mommy and daddy, to see your sister and brother. But I tell my father to come to your place to the investigation to see him to the other way. Jatabiribo, Jatabiribo.
ena wia yi odomankoma nyame ayeyie enka udin kronkron no awia yi odomankoma nyame enase enkamfo de ntontom ene yede ma udin kronkron no arafo ne adehye ene eye benada dwumbusumi da toso aduonum yensa emfimpinu aduonum siamu ene yeda so wi sabre premo no atopa ho sima aduasa enum ebre na wiedu yede Asem Beba Dabi dwumadie no ene ebesom na dwumadie so na da biara da siehia asem krope ne eka yese yede suade yese yede kire yen ho nso ade enunti ena wie ya yehie nokre adofo ne adehye moma yense yen ho se ye ba besuade ebre kro na amuo no ye ba be kire yen ho nso ade ewa afidikasie yi so na dwumadi aye die ye live ewa yen social media handles ne so ene ye kan ensem bebre ene gu bema ne so ye kan ensem wa wutibia sabe esase wo famu aba wodi bitu hofo wodi bi hye wo hunkran wo ka bi bom na wode boa wa ankasa wa brabo eye sa nsem no bi ene na wie yatena si yede ba ne ye live ewo ye social media handles ne so ene sa wo join ne ye ne a wada meburu eya reposti eya share se won follow ya eya follow ye se won like ya eya like se wo ye ne sa ebeboa madabiara da ebehia wa afidie so se no ebebo won kaye na won so atumi anya akwanya ama ye nyina ya kan bomu asuade na ya kire yen ho nso ade awie Krobea nana Yaw Asante enimidin na wie ofreme apesemakana na meje so semiwura ene oji amanie majimadwa ewa afidie yi so ene Krobea jata matenase na santenase yi eya adesua ene adekire ene yedeba ene yenuanum Be Love Radio fo amu Spain na mo monitor show ni nyina Nyankopon hwiramo na onyamo kese afa United Kingdom mine mu GN Radio fo amu ho awie ye chiachia mo Patmak Radio fo Abawa Radio Amansan FM ena afa Sahara Radio fo nyina Breni Radio fo mu nyina ye chiachia mo damo ase se na wie mo nso mo monitor show no ena Kings Radio eno ni TV o Paris France abuchimani mu ono nso aba de mu abiebiem ya adwumadie no etwagu daache hima radio wo Denmark Rakus FM ewo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America abuchimani mu awie won mu nyina aba de mu abiebiem ya adwumadie no etwagu awie mabedwafo wa ha oba de achiame agiadwa eja kwame enso ewa ha ena wie jataba wa ha engine room ono na hihye dwumadie no ma yede babesom se wo content ane so akwadwomo ono nso aginadwa ya wono nso adie wura so ena yechi tafo eta yechi se yemra metna se na yensom ono nyina ta yechi pampe se na wie yemra ne yemesuade na yenkire yen ho nso ade sa na wa wutie yen wa wo hwe yen ena wie wo nso ka yen ho bi awie yen nyina yema yen ho ya hiehyia na yema yen ho akwaba oba de achi ami akwaba ye ja akra mpom te sai Nyankopon adom ho ye pa na so so adom men so me ho odin ye de Nyankopon ene ye benada ene nso ye ne sa blaster for ne we hefa ene ye de etitai ni nyine sen mawo papa nya asem keto na yensre odoma nkoma se won kan ye ho na England fu ye ntwimfa won so se dia na anu ye yebetwi afo nso ne yebebo chichire no ma ye ma ne chichire wo no yi England for no abra wo ka mo mate eso me fam ho adwen chichire wo mo boduam yes ya chichire wo mo na zo mbokwa na mba bi se dia na anu ye nkrofo no yes we dey bo na go very good enti enei ade ba akwa se fata sa o hye ne nso ene se for commentary any analysis bia uhia unyiwa fidie ni mfiri Otec FM ha ene squad ne betnase na wono gye wono adwa minum ye no Ghana ye ni US ene ye ni Mexico
ene ni Canada nenso de beto fom ewo ho bia no ono befa na ode abreye ena wiei adofo ne ade hye ye ba besom na ewiase abrabo a ye boyi obia de da nanim de obeso mu eye awurade nyankopon ko a oso mu no aboa wo no ode adwen enso domo enti de obeyo ne se adwene a wode adom wo no wode adwen enso be ya adwuma na sebe obi amfa wonsa anhye boase ye wade bi wo wiase e kan ye ho enum ne yedidie enkane na yedidi wo bode hono so wakwa afuo mu no ana empo efie se ye bo apesie ana ye noamo na ye wia obehwe ye kotwa bode na hahan no ni abe horoso ni e de ase ho eno so na ye hwie apesie no aguo enti abomu a ye twie no udidi free ahahan ne so na wo de ate afiri ayo animu na wadi eto de bia se ye monso a eya ahahan kro no a eto de bia eye bode ahahan eto de bia anwonomo ahahan na no nso ye de asese ho na ye hwie guso saa bre ena na abusua ye abusua enti ubehwe ma minie papa nie anuanom nie ni atwa ye ho akuakuakuakuo obi ate na hahan ho na ye tebo abusua na de nkabo mu paaba enei de ye yusu eye chance English ni be ka se pret na de ba ko bi wo wiase monhwe o se ya hahan no o se ye pret ya ye yusu se ya no o se nipa edidi wo so na wo wia de woka ene se eye fi eye aduane no wotegu su o wotegum na didi wadidi wo chance ni mu awie no chance no ba bedane fi enti ye beyiyi ni akohuhurum saa pepepe eni wiase no etie ewa abrabo ni mu hwe ye kwa ye beyi enipa ni je wo ho enye bibia nti o sebe otumi boa ebinom ewa abrabo ni mu na ye kan sam wakro bia ebia nipa no nye free won chen no se mabie wu a onua oba be ye te se chance a ye didi so ana ye didi mu awie oba be dani fi ye mfa wo nye hwe bio tie dia meka ne ye esese wo nipa bia atena ne ho ase na wo busa ne ho saa asemisa edi saa asem no ene se edomu atwa me ho ahia yi omanfo a eneme namui anyanyambia onum bu mesei obi wo honom a bu a wo bu eyetaku anasempoa bi a utumi pagya na adema nintia se saa taku saa sempoa no eni hobie wu a emfaso ni uso enei nipa no nani gye wo ho ba bia wo begina bia wo celebrate you eya de nwanwa bia wutumi ye eboa wo no na brabo ohia bibia wo nya free wo ho eboa wo no na brabo enunti ena nani gye wo yo na ade wei onipa da sani hyene nso sɛdeɛ ɔdwene wo ho na ɔfa wo ho paa no sɛ nipa kro ne mpo sɛ wonyɛ hwee kora mfama no a owobuo soronko de ma wo enipa kro no sɛ wone ne nya dwuma bio ɔdwene wo ho o sɛ bia mo namfo fa ne kora no emu ate ɔdwene wo ho o sɛ nipa ne fa wo ho sɛ nipa no deɛ ɔdwene wo ho ɛwɔ saa kwan ne so no ɛbrɛ wonya hwee kora mfama no nipa wo fa wo ho ene kire se odwene wo ho first na mitumi ya saa de we de mo obo ade achi ame se yi a mintumi nyem fama ne biewu nti obo ade achi ame mfre me se nipa kro no onwene wo ho ti ya hwe se nipa no yie na hwe ne se abrabote se adidie ene chense ana ahahan a yedidi so yedidi wie na pret ni si ho bode haban ni gu ho a ebedane wira ebedania de fin enti buani na ho nyeso obi betwi wadi awade a chiame akra ewia Krobea amasemu ani oni kasa good oni kasa da sepa ye na nyame ase na ye nchia ona wohwe ye ne ona wotie ye nyina titro eda amoa eda amoa tano so Pentecost Central ho no ma ezi de
boga na yefe no na yere dan na akonta me ma monitie akra Krobea Asante kotokose bede na yeyie ene sumina so bede ayeyie ene sumina so se nkanya yekọ afuo mu se de wode kọ tete ho yenkuru nketewa mu no okọ na wakonya banche menkani bia biribia ufakuta enye wo konso wa amfa kenten wa amfa boto enti wo hia moa na wakopɛ bere na wakyekere na de agum na de abafie oba na ohwie ne menkani na banche ne wie ya na wamma bede ne so beda be yura bola so sometime wanya de oboa no awie omoa no asa ndi o ma megu ho emeye wura okotono atwene ene ne awo kan sa na etie ewo ewiase mu udidi chansi mu prete ni ya mono kura se dien kura no a wonya didi na yi wo nsa firi mu a no emu ayefi enti a wose ye befa na ye kohohoro mu enti sa na enipa etie na sa na etie dia na wo se enipa bia nso so se bi to a ema ne nya onwanwa se ebire bi atwamu na ehye me ho na amanfo ne me bo ebire bi atwamu a na amanfo hia me mo ade na omo ba me nchen enti se ne omo hia me mo abio ana ade na me de bo a omo ne ni ho bio nti omo ma me nchen bio wa ema ne nya onwanwa hun se sa na abrabo no etie ebire ani ehia wo no de na ye hia se ye hia wo bio enti edi hia no a ekire se ye hia wo no afiri ho enti se wo hu hia wo mu bio a ema ne nya onwanwa mensu nkofa akomaya de ne wo se esi a na esi every say eka nipa abrabo ho every say na biribi wo ho na no omo nsa beka se si akra ball ya yeboi ebire bi atwamu na Samuel Jai ene hwan ko omo ne ebu omo din o Steven Apia ne Sule Muntale ne aha omo din na ne ebu John Mensa mo akire kra inkum ne Harisnafo ene ayimu nyina ebeba mu dede ayimu nyina ebeba mu ba ne ye wie wo mo ema gogo ebi be na gogo abeto Ghana ma no enje na ya nye aswene ye mo wo mo din bio o ma be ye wo mo de kwem enti e ma ne nya wo ya se bire bi atwam na nipa atwa wo ho ahia na ne wo mo ma bi ewu e ma ne ha okra e ba kai se ato chat na to because ne wo se esia na esie no se wo so hu ni sa asem we towa won nwi hu bebire nko ha enko tete se na de me na me ni ebire bi atwamu na dabi hu ni se ebre no atwam akra we na me de kan de no ho me da se eburu arafo skonzi me hu se waba ahoma ne so na wie so manya na skonzi wo hwe yemfiri o se akra ya Krobea Asante ewiase de ehu ne nipa ma nani da ho eno ano no prince o se akra me wo Dortmund na wie me so me monitor show no nyankopon hyiamo na onyam kese na me woka so America down Jamal pain them eni na me so me monitor show no all the way from Kaswa nyankopon enyam kese na ageman wo Switzerland ena o se Krobea me show free Switzerland wate nyankopon hyiamo pa Idris Dramani ena o se father ewie me mo aha o na wompo no emute sei nyankopon ya dom me ho ye pa better ono so aba ahoma ne so e no se akra ya Krobea Asante na anu abedwafo mo ho te sei odoma nkoma de ne nso adom yen enti yeda so te ase kwadwo Monday e no se na ya Krobea Asante me de me wo fire shop we wa Asante be kwai enne me nso me ni mabedwafo abo ade mu hapa na ye monitor okay erector nana e no se me nso me wo Finland ena wi nana ya Krobea Asante me monitor show no enso free Finland ha Hanaman and was nana I like your videos very much videos ya na mihia ewo TikTok ne so no me ade se yia na mani age nana Krobea yankopon hia no abedwafo wate yenso ye dase Trumuski and was akra me so me hwemo ana me som ewo Germany de ka ho ne de me bo a meka metachrema inti me na ho kra ame ho why bronu ni bi eno oboye inti yemfa de saa ogoro mensa wo esuo nwunu manso ha eno se akra ya Krobea Asante nyankopon nyam kese wate yenso ye kam ho enso ewa ha ene Lazio 1 o say good evening nana ya Krobea Asante mi wo Dubai
ena me nso me monitor show no nyankopon enye mo kese. Good afternoon na ya Krobea Asante Francisca enimidin me wa atwumako fodua Mansena Hospital hwani mu ho nanana wonsem a ya woka enianimu he Krobea asem nie no nana famu aba ne boayen nyankopon tonkoso nye mo kese yeda ase eburu ene nana boadu osi Otec abusua mechiachi amu na mo hote sei ene United States of America ha yenso ye ho den na akra Krobea ye monitor one wapamfo. Okay yate yaba ye ba besom enra oba de achi ame akra ye bonkomo bi ababa awa bi a wode driver kofinti e ba yanim ha e wa afidie yi so ene driver kofinti ba sa osim panyimfo kofie di no ni matesa maton kra na se ka mo nanso wo be represent ne ho mo nsema na yehu se de be ye bia ya wada no wo beba anje se wate obeba wa ya die pa obeba enti de be ye bia no driver kofinti ele sign aba ozo ba be yin ho ano ama yehia ba be yin ho ano ba be yi na sankesie bi asi ababa awayi obo waware yo ayo kunu awade aye kunu de ye na bema no wo kire se enam na dwumanti ontant na fie eni otumi hwim ebia beye na awotwe mi anane me ensa so eni ana eto de bi kura abosome ansa no aba na se obeye nyampena foforo yoba wo kunu owompena ya empena no enti se kurom hwa bio enti won hwe bema na tukura isese as usual oba akoye adwuma ese se ofre mpena no e ma ne fa akire ye nwa edani a woni ni kunu de wode ne mpena no aba ho amobo empena no aba be yaba ya ne ho adwuma oba hwe no woni kunu de na ade ache ese se kwabrane woko afedie wo bi nimo sa na dwode a wo no mo yo ye o sa ahomache de no okope bi atiare ade je kopre o anu de wo bi nim obo krachi twene be mentwe akam ye omoni se akam omoni se wo ma ya ntumi ntumi enti de asa so yo eni so ofre pemwa hallelujah akam na wo ye hallelujah wananye obo afanye ese se ye kofa posifo ne ye fa ambulance ba ho no mo be gade na etuamuo na ye de ntoma chekere me bia bele opa ne ya wo se etuamu anede etuamu anede ye de wodo mo akoto ambulance na ade a mi busa ne se obo se ne ade yitie yi eye den ne tumi wura sebe oba bi mu ne tumi kolo yesunsun okay sunsum na somu den kuta dene okay wonye mu agisi etwa okay omo mpe nurses ne eyi na okay omo twa enti adofo sa asem yei eba akwada ketwa be se mfie du ba akwada 11 years wa hye ne ho akom okazi oyisi ni ara 11 years so 11 years wa hye ne ho akom eno so ya asem foforo eno nso ba but ewie me wo abaya afefe bi e wo manim ha ewura akwaba nana bra wanim ho te say pacho nyame adumu okay eya bie wa no why odi de say mewura pacho from Zelia pacho Zelia de Yakubu edin e ba mitrimu anka me bebo aro no ufri hin e ba Yakubu pacho me free besiase adwoso besiase debi etimatim besiase etimatim ehwa na ufri ana wote ho na mete ba ye free boko ne ye free boko enti wo ye de ani me ye kusase fo ma ya mo ho fe wadi mfie sai na Krobea say de me 24 me ko 25 years o ko 25 into that so 24 unya ngura 25 na aye adwuma pacho adwuma bia mitumi ye bi na maton me ko race course maton ntos maton jene metwitwa momone nso ho da ana
maton fosun so nti adwuma bia metumi koye bi enti sese ya ade na wo ye sese meton ne ma race course meton jene ewo race course mate sɛ yɛ sese ya tosode ton no girls mo ton pa sika wom etesa na Krobea sika wom but meme dia na koye maso meton ma nipa na no watua meka ba sese ne ma ne boa ye den kakra jene boa ye den ne ma ne nansen so nanka jene wo ho nanse de ebebu ye pa ba nanse no amose ka na ebi ma nti jene ho yira no yira kon kakra mesre mo ne mo starting to jene nsie na jene de ho ye den aya na ne to ya tumi yi kitikiti bi ne de apodwe wonsam wa betumi hu se wa bregu enti ebi wo ho kakra ye nhyedan ko ye mo nton hata de o ye na de si awia kora mo ne mfrema fa yimo eno ano no eye na wudi wa de nkakrakra okay zaria enne edi asem kusasi ni abaya ene de wa ba yenim ha shawasem na se na chirichirim na ye nti ase nana Krobea mpacho Abraham ko school no ewo na me ko school Bokrom mishia Brema bi a friend Robert Bokrom Bokrom JHS bacho akwada wo ko JHS e na ko shia Brema bi a friend Robert bacho JHS akwada satam na ugina JHS say me form 3 o ba betro enu akosia Brema to aso Robert enti ode person to manim ana me Robert no bacho ana me so meti ase emunu de o hu se na me ko school ti ona me bedi mpaso agro bi na nyensen ebe mu JHS no bacho ti nyensen ebe mu no na ayese mabusuafo no omo mpene me ti na so omo ha ma adwen wo fie ena me de to boy na nim na boy na ka che me se me nsesa me nema na me nwane mfe me maame mo honum na me ne ma metena Robert na e ka asem se kirewo asem o ka che me no na se efie ankasa na mani nka because na obi anye sa de ni bo efie da me nko ana akola makwa akonyem sa teenage age nti na ha me papa mo sabre na wo mfie se JHS 3 na mo be 14 years am ko 15 years be 14 years na Robert njemo okay nti watuko ti mituba tena ne nchen wo fie a wotimo no e wo South Africa Bokrom South Africa ti me be wo ye me sa before say me ba be wo no kra me ko tena me maame mo ho na kokko wo ye ti e free ho no me ba betena stadium e ye makion odi me free ho betena stadium makion odi na me ne te kama ye free ho betena etimeti na me hu se ase wa sha ase ye emasem opia okwa omantem to okro opia na okonso a onfi me ne memba no be ma no pacho an onfi me ne memma no o ma no na te so asan be wo bia ka ho asan be wo second born account to aso ti onfi me ne nkola na ntina se wo mama ni ye me ya before say ohu me fofo nso na ode pesem to me no ka kire me say obe bie store de amame se enya store nso na me pa se me wo a before say me di kan nyemo de kan ka kire me papa mo say obe me wo obe ma me akọ school ti me wo ye na se me ba no na me mpese me ja ne honom ana me ka kire me papa mo say o mon kan kire ne say me nya nko school ni bi ma o fa me ntu adwuma na me nsu adwuma no ti papa mo nso de tu nanim o je peni ese me wo o de me betu adwuma ba o dada me a me betena ne nchen no adwuma o de me betu mo wa fa me ntumu biem yi store wo so obebia ma me na me ya adwuma nso a eno nso wayi nani afedie edidi ma betena etimatim wa benya abaya bi a nurse ni bi a o hwe no nursing training onfi me ne memba ni te free wona be ma onfi wo no wa benya geria o hwe no nursing training pacho an ti onfi me ne memma no ti etimetim honom no fiera no kra hu se me ne na ko ba ku mienu bi ma obo me mama no pae ma me kofa a police force o mama me chi ne bae ma me ne ka kire me se be ma me ne na wo mienu die woni a police force ne kasa ma police force ne san o machi abaya ne hunti eno obo me pae ma no san nti ehye me ntimi so kofa police force ye ma mechi no
me ba ne efiri ane se obi amene na wo mienu de me tifia me hu ni asem ma me nye sa obeka asem no nti ma me ne ma police fo ne kwan ma me ne tu me fo a Naija wo kan ya no asase me ne nya de ye ntena ene de tete wo ene eno kra de na ma se ma asem kra opie kra dia opie na kofa fo na afre na busa ne se wo we ya obedu fie a wo se adenti na wo ba be busa ne se wo we wuni right se wo be busa ne se wo we sa atem no ebi aba no botom nti wonya nurse ni bi a woni ne chi so eni menso mi na misi wo mami se mi na sika o mami wo mbo sika mi na mdi mi sika to mbo ni se mi na di sinema to so mawa na wasa afa hoho mpabo amo no asa afa na da kwehia me nyonko ba nti mi behu na ekire se gan ni nurse ni na hye mi nti me fa ne phone ana mi yi gan number free phone so na me frɛ gan na mka chen sister Portia me hu se mi kunu wono wo twempena na mene na wo mienu se wonni mu a me wate asese o ba ho ne na wo mienu gen kate ko na no wa frɛ boy na ka che boy ne se me se me boni dua de na busuafo ade da se ne obedruye no ene obo mi sa botoro na wo pai ma no e ma me ko fa police fo ne ba ye no wo ko yi gen ne number free boy ne phone so e na akọ frɛ no na se gen na akọ dane wa se ma kire boy no ana o ka che boy ne se me se me boni dua ene o de be bo ana o ba ye na no panin ko be ma me ne me mani sika wa ma nti wo pie na me so na tade me se me ma ne nko because wo bo ne magu bag mu no wo pie a o ma otimi ko hyemu a pie wo pie ne otimi ko hyema be week 2 weeks no mba fie wo frɛ ne nua no mo so a o mo se o kana asem enye yie ne bla panyi mitimi friend de asem no tu ne wo se Robert wo kana asem enye yie wo ka Robert asem a wontio de open na wo ye nti bedu bebi na me friend bla no kwa ne ntoka de me ne no kwane ne fia ye timu no se fira ne betima boma be ka bia no obe ma me ne me mani sika no amayin bi me jani nua ne frɛ edidim ana wode ba betena yetimetim obetena asenua otu fretimetim honom eja me ne nkura no wo dem honom na dan advance nso ya aso ti fiwa ne ka kire me se mimpe baabi ti me frɛ ne bla bi na me de to ne bla ne na ne bla ne frɛ no na o frɛ me ka kire me se me nkɔpɛ dan ti me konya dan wo Mampontin Korea ɛho me kokotena honom na me de kohia bla bi wo fie ho na o se me buade me ye good sisi bla no wo UK sisi me no wo kase bla no se de metena wana menene tie ntina bla ne pema asem obafie obedi min tete watu eja meneme ma so mfa ye hu biem fine ye tu akọ dan advance so ya ye firi hono makọ Korea hono mo na obeje dan ma nkura ne de me papa kura be kan hu bi na bra papa be kan hu na obetua dan ne ka no me papa ka kire wo se ejuma wan famia ntum school so amantimi ankọ sika so wo fa ma me se me fanya adwuma ma betena ha de nkura ka me hunto won pesika keto bi ma me na me fanya ye adwuma o ka kire papa se woni hwia wo de be ma me na me papa so di kan na betena se na de wo de mi kom na like a bro me so wo asen yi wo etimetim ho ti me ka kire papa se papa ne metena se no won su me na me fanya adwuma o ka kire papa se oni me atena for 6 years getting to 7 years o be ma me 1000 na papa se wo didi na tan wo mu no ana papa sorry ja asem ho na papa nim se obeba fie no ne na be kasa se akola but wa ma me papa hwe ne nim wa ma fie ho timi kwotena Korea ho na obetwi ada ne ka no odi ntete oba ho be yete se aso peso ne me ye bibi no ba na me mpene na bla na oti fie ho na huni se na ekobikwa me duro me di kan kire ma asem mu kire se me ma ne papa na nche no wa wia me ba ne de na tu e de na dwane akotogo ntino se me di kan kire mkire blind so ade na sa abra ne rewa na there be da ebi seed onye ebi krada as opem asem so ma betene fi ohun me basabasa ye bia nti ohun oba abaya te sem mi asem ma betene fi a be mani machi dade bia asem adwuma nko ana mani bre ho saa nti ema bra ne bepe ma asem ti no so no so di na kontu ho akoni abasa na oni mi nso di nkomo te se ni nua ba ana odi benya akwan tu kwa eko UK na ye free hono no oho no fie no fie ra ne ba beton fie ni ntema me free obetena Mampontin me betena Mampontin hono no eho wo ba ho ene wo ba ho be pa ma che wo ma me sa ji ni tum ne tena na mnim se wejai Porsche ne chiri di sa no da so ne Porsche no e wo hono obetena asenua hono sa na wode ya me wode me fa kwan bone so chese opia wo ma me ne me mai sika na wodi me ne me manani sa basa so ne me ne ya
me hu de me nya mu nkra no so boso wutimi fo mu nya wo bi se wo kwa akoye adwuma besa me kwa no mu di machi me ba no mu di machi we hye machi na we kura me tinu ma yese tantan efie ho no mo no o fa me ba no kura de ni dwane ko Togo emre bi atwa mu me ne no obetena asenua ho no no obepa ma chew e ma me sane ne betena asenua ho sa no onya Porsche ne chiridi obewia me ba kisi sata na wo te mampontin Korea no na me akotena mampontin Korea ho no no e no obepa wo chew obepa ma chew ntimi gi no tum sane ne tena ate se obi ni kunu biem no e ma o ma misika me ko Togo ko ka kire ne maame ne papa mo se kwan ya ne ba ne de me nam sunni e ma maame no e frɛ ne ba no ne papa ka ho mo frɛ ne ba ne mo ba ho ne ba ne baaye e mo so mo tena se asɛm no asɛm a me meka ne twi mu de a kire nipa na obɛkire ma igwe mu de a kire maame no na boy na dane asɛm no nti asɛm no mo te a enyo o masɛm bi ɛyɛ asɛm hia bia na o masere twi saa na o mo de yam na mu se emfa so bi eni so na Krobea sɛ me ko ho sɛ me de kɔto maame ne o papa ni nti na manu me ho sɛ me ko ye omo so ma kan ya bom ye ba ye betena asɛnua ho o ma misika sɛ me ko fa me ne mani bi mfiri mamponten ho ma metena ne nkyɛn ho so ye betena onya Porsche ne chiridi na ogusu ne Porsche na etwempena entoka saa ono wo ma misika nya adwuma wono a enkola ikura enye hwepepe bia na wo hwe wo mo me ne be ko Porsche ne ho biem yan komra no wo piano pa bi se wo ko me ne ku dide no piano pa ne se wo ko no ena me bucket wa no enya na ye nti onya ne no se daddy anam so ba papa di wonsi ufom nti ko na no papa nya dai enko beto aduane am wodi me wo ka me ncha miniske bia wo me ho wo fa akola no so de akola na ko kire ne blab atasoma so se ye free Togo baaye no anya bia no me asem om ko ka kire me ne futu om ko tu me no antom tirim like manfa me ba me sane na bekun enye bibio na Krobea asenua ho ne ekotena aye no abaya bi wo brono so efre ni Mavis oba foforo okofa age ni bedin wo medem obefa no odin okofa na Krobea age no juma odi din krofo asenua brono so Matias batawiabo ensem no bi wo ho a ye kora no enti kase obefa no ewo wo dem me pa chon eden me nene te so o family so no ho no kofa again enti dede ne ye free Togo ba bedru ye no o sheda ma again lie no nim se me ba me nim se wa rege no wo fie ho no mama nkrofo abomamane ko sheda ka che again se again ma mechi ya me akwa aba ti again ba no makoma gina soro na sa ha me se na waye bibise no aka ache me so pa achew ne akoka asem na Togo aba di nti na wo so akoka che gen so wo mra me dem be ma me akwa aba jamle yo se minnimu ana nti ehye megufuo ina menene press wana jona ma ne fo ekuta no kra mishimu ina me de hwe ho na fo ne seye ana wo bo me sedu wo pa bia nti is that day no wo pia me ka che ne ba ne se woni na chi no onto aduane mani ni no ofa akra na odi akra no kwa che ne bla wa tasoma so se efi Togo baaye no ma mu ne maame ne papa no me sane na be kun wa nchira de cross abe ye nti a me ne kun ye iti ha me fe ne bla na ne bla ne toso woni bebi ane bla ne wo woni bebi a Robert wo woni bebi a Robert wo na me se woni bebi a Robert wo sen Robert odi akwala ne so nam odi akwala ne so nam sai odi akwala na kodi da site ya mantutuma rewi akwala ma na Krobea akwala ne picture akwala me de baaye se wo hu akwala na odi ne ko Togo ne de akwala ne kokoye na eseweni odi akwada ni free Ghana ha ko Togo me papa permission me mama permission me akasa me nim na odi akwara ne koye ne blanka na minti a wose mimi ko Togo ni yakotu me fo mentie me sane ne blanka ba beku e na me pia akwara na ma ne so won fa akwara ni ti akwara ne wo hu bebi won fa ne nko nti na odi akwara na ko Togo no ana msese ne sen ho e ma me so metena ha no sa be 6 to 7 months me friend na on fa wa block me numbers ni mienu nyina mene me back to enso me na me bra na me de show no na me nya sika wo me ho kope me se bra ya me ne ko tena Korea yi wo ya me moa me de tu na ni se na boy na ye no wo ya me moa no se ni mi sika se eye nkwase asem no ka kire me se na ni gime ho me ampene na me se me da so pe mi kunu nti no ontumi ma me kan ya asem ba obe sendi mi sika me de be kwa akofa me ba no Togo ti bra ni sendi mi sika e na me de ko Togo honom me kwaji hotel honom be 2 months este wo hono ma bo mo search ehunu ba bia me ban me ko mo fie hono na akola ni ho me ko din tetentete ho be empre bebre ma hu akola no e wo hono
iti mesaba hotel honom adwe ba mitira sa mempe kromu assemblyman na mefa ma asem ntu nanim me de kwoto assemblyman na assemblyman se sa togo boys ne die omunu jaya suban omuda ne dia no no ma fa akwala ne ko ewia akwala no mo de na kotogo ma ya ade pa se ma ba se me beje me ba no no obeboa me na me sa togo Krobea so omuwo kelengome omu anka so kromu free so ne kelengome kroni di no no atwan kelengome nti wo friga na ha ko kelengome ho atwa se meta akoma ase oba no ho makoma ase oba no ho da okay ampere bebre nti wo de kwato assemblyman yanim no ye dai assemblyman ne ka che so obeboa me na me nsa aka me ba ba ma me show myself wo mu fie ho sisi me ma yenye underground investigation ansana ma show myself wo mu fie ho nti assemblyman be ma me opportunity say afede metima ko mu fie o mo papa e no ma me ehunu se ma ba ho e be hwe me ba no nti me show myself no papa no dide no ohu me ne yemu hye no ohu me no de bo me say eh maami me ba Robert afem aka akire me say wo so de a police fo be chi netum e na asa de na court se court fo e mechi no ana me so wo ye den wan kirem be papa na ntimi an kirem because aye gbe no na me nheda ntene papa bia na me nya obi a obe kirikiri mu nso a kire me ti mimi na me kokko pe boy bia mire me de ko to boy bia me ko ho mire bia me de ko to ma me no papa ni so wo ye ma Asem Beba ha kire kasa ni mu no me ko pe sa boy na boy ni baaye ti boy ni ba one o papa ni ba betena mimi kire ma na boy na kire ma kire o papa no ana o papa ni say me nya abotere na ne ma me ko ayie boy ni ma me ko ayie wo nyam baaye iti okwaye metena ho be 2 days okwaye sa na ma me ne mmada na mse efie ho nso ne bla penyine no eyire agya no ne mma be 4 omunyina wo fie de na me nkwa me ba ne de onni fie ho no mu bi eti ma me jin boni bi se ne omu de me ba ne ye de esiesie me na Krobea na me amadi kanya fe kire hunu se aha na me ba ne wo ba me sheda ko fie o ma papa ne hunu se onim me sheda ko mo hunu se minim se me ba no omu de na ko hye baabi sei ha nto no ye na se ma me ne ko ye nti ma me wo se papa ne twa me nto me minim baabi a me ba no wo sisie ya metimi do wako but wo se ma me ne ko ye de na me nya abotere ama me tena hwa me konsumi di dwa ko ma me no me ko ma nkoto ma me ne wo fie no na na nkra ne di ye aduane di tena hwa enso na ma me no o mada ana me ka che papa ne se ma me ne mmade a na kire se me hefa na me ba ne wo se ma me ne ko ye no o de me ba ne ko na me se enkro mo fie he nyina wo ha minim nkra ne nyina ne nya katakata ba ne nya katakata kra odi na chi kra ne mabe miense nyina wo fie ade na me nkwa me ba Christine die onni fie ha no mu bi na Krobea na atọ papa ne safe papa ne hwe menim din sa o se menya abotere ma me ne beba obeba ma me ne mmada obeba ma me ne mmada assemblyman so ka chem se me kofie ho ma me nkonko da ho se na obi an ka me ho no ma me nkonko da ho no mo ma de nchim so me kwa ma me na ho na me so me kwa ya so de ntina ho ama ne bo 12 na ma me ne mmada ti mi siri pe na mi gina ban ho saa na papa na kọ no waba hwe me na me na ye no wabusa me sa de no mama me aduane mi ndi na me se mi wu me ba na mi ntumi ndidi saa mi wu me ba no so mi ntumi nna mi ba so obi ani machi a ode me o ka me ho ba ha na ma bibi ya me a o be hu se na be ye mo na de na assemblyman ne ka kire o se men na ho ada no woda ho a wosusu se bibi besi a se o hu ne se boni wo mu tirim se obi an ka me ho saa no bibi ya me a mebusuafo aha obi an hu mi so me koma kan kire me maame ne me papa mo mi ana me de me pekọ ese me kwaje me ba because me da bia na me so da ye no na me be na wu ni ye kwakire me nna ni ye kwakire me sei ana ebuo me hu na me di mirika ko se ne me kwa hwe me ba no ti me ko na assemblyman ne fa efom no hu se na omo ye no ana mesasa machi eba ho no beka chense sei na me koka che papa na o se maame ne ko ayie ana o se maame bia nko ayie eno wone ne baba ma akala no kra kasa sisi ma akala na ka kire ne se o maame yare o mo de no ko hospital na Krobea papa ne ka kire me no ho na me ho hyase epo na o se me nko ka che social welfare fo na social welfare fo ni manim na me nko fio ene me ko han ka ana police fo ase me ko han ka ana social welfare for di mechi police for ka ho yekodu hospital ho ampa me kwa na maame ne to na me ba ne te me maame ne na so wa sini tiri hu nyina sakola tade hye mba ne basabi ana raba mpa bo na o mayiyi asomade amede hye me ba na so nyina free honom ana akora ne sini na so na ode ahoma agba akora ni mu ana ne bakla ne tie ekire ode ahoma agba akwala ni ode akora na tira ne na so se na ode ahoma achichiri ni mu se ase wabotam wo
usisi no saa na waye no sebe ya obi ntumi hima kwala because me kwa ya me yese me ko hima kwala ne fini nsem no ho na me hu se saa homa akokra chichira akola anim ena wo so akola anim wo twenya akola nti wo so yese wo odwane ena police fo ne ka chense mane ntemte ti bebi wo yese wo fa na police ni ba ko gina ho me so me ko no me so wo mo kakra de wo mo koye police fo no mo di machi koye wo mo so wo na akasa no wo mo nye ti police ni ba ko nurse ni ba ko ne ka che police ni se maame inspector mesre wa akola no wo si maame ne na so kra so wo yale nti munya na munji akola ne maame no fa ne ba nkoma munja ne nyesa akola no obewu ba me ba ne die o yale pa na no hometi o ba wa fa akola na ma hospital ba maame ne yare die o mo de ne ba maame ne ma hospital me hwe ne ho na me ji akola ne free Togo a me de ne ba Ghana ha no mu sei no me bedura flower station wo frɛ me be die wo ma boy no Robert no ma peke me dia kra ne ba 7 months to 8 months men Canada na Krobea bra yo ko UK Eriki ana na send me ni me basic ma edididie send me force free UK ba ma me ton no wo hye me ni me mbai afi no wo sa fa ekire kutia boy no boy ne be fra me bia wo se an me fa ekire ese wukunu ye me sei wo man papa ye me sei wo ye me sei ma nya wo kire dia me ni makra be ba sampa so ane na djuma wo ye no UK ho no ne agye free ne nsem ana me ka kire boy ne se me sere no se mimi nti ne nima nyina be basade a mane sene kapre ma me nyame be hwe me ne nkola no na nyame ma ne bibi foforo no wonye nti ma boy ne da ne ho so kakra ma nyi ne bibia biem mi join ne nkomodie ne ade no so no na se mate se wanye adwuma wo ye dey oye ba me no me mfre ne biem na Krobea me de akra ne bae me de akra na betena asennua hwa be 1.5 month cause dan o free mu na aka 1.5 months na nkotena o ma dan 1.5 year no so ye nti fiewura no meti we mitwa light bay me ye bibia wo fie honom o free fiewura no ka che fiewura ne se ma fiewura ne mfani musa ne light bay sika bia bim no wo ni ka pele bia de ma fiewura ne bim sisi no me amehwe me ma etwa me light bay won se ne nkra ne ka pre na Krobea mkotena o be 7 months to 8 months won se ne um ka pre mi free estimate mo so kwotena Korea honom be 3 to 4 months once no mo ka pre ena ma mi wura force muton a mi ba mamponti ebe yi force eton no na Krobea ti mi boy no de mafa kwan bebre so amani aye me ya sisi mi to ma brabo minim se de mi si bono mi nwa ketekete kra ketekete na nsenya kra we wie se wenya akona nse omu bi o ma no a me na me pe ma brabo na ma brabo say me ye useless ma call bastard children chese ensema hu hia no mo ka kire because of me man ko school na omu hwe ma brabo na bibi papa bi free moment no asa fie mi ntumi nko me so ma me na me papa no na mse me kokwanyimu ye nti no omu nsoso me so te say omo my ready so mu ko school no ti mani ya me ya ti me de masema be dan mo say mo ne nkasa no won be sum me no won hwe ne mba cause mako honom ne fie honom na nsema tete na hunu bebi a ote akofie honom na nsen akohunu bebi a wote akofie ne na akoko premier nsa so kura no ema last one kura ka hu kura mako pai ni TV kura mpo e woni dem na Krobea de ma me ko pai TV no ma me nche mu nchrew me ko fie honom no you go explain yourself. Say me angas you. Na me angas you. Why you go explain yourself? Mama, there is a mama coffee okoko pay TV no. Na say me pon kro me free kro me dru fie be 8. Me hwehwe me mana na me hu omo ga bia me ni TV ona aya wo hwe me man kakran mame. Ono so ko baabi. Ti nkura ni free school buy no. Enam say TV ni dem ho no munti no. Emo mu di nkura bi achi akọ mu fie ko she dem abe 10 na me guso hwehwe me ba na me hu nkola no. Ana obi ka chem so me confirmation center tabra me nam kwama me confirmation center ho no. Ana me hia nkola bi na me guso mo no me Kristi maame. Enna ewie mi hu say enyo eni oba pa di nkola bi achi ekọ omu fie. Ana me sesa ma hwehwe omu sa me hu omu. Nkola no so sa omu maame omu ko trek yi bi omu sister panyini na ehwe omu nti no ama krane ba ho no mo sister panyini so ama na adwene mu se wonni nkra na chimfo omu mla fie ta mo ko ene wagya nkra no ma me kwae wagyale omu ma da ena me hwehwe me ma ti ehye mebufu dide no so me ko okroma ya nto ade nipa na me ko to ne niam so wantua me ka bi ya nto ade ena me di me hu obi na ma me 10 cedi na me de fa aka nti me bedru ye no me tumani na me hwe omo gya hye no so ana me se me ko fie me ni hwede man kola ide me nko no ho fie
no ma mi sika no fa nkoto aduane mo ankola no me kwaya ma me kwai na me ni kapre me send you sika na so be send me sika tan ben wo be send be 2 days ni won send nkola ni sika na tan be biem sana ni nua be ma bia me ko Togo na odi information man wo Ghana ha se me ko me ma fa me moto so e de me ko hane no omukro moto nko anso na ye adwuma ti moto wura bi na ma fa na obefa me de me ko ba bia ona me wogide woni mo obefa me de me ko ba bia ona me so ma kire ma se mu a kire na me hwa otimi nya me bone ti ni nwa ni hia me abla me ni moto wura no wo de me ko na makoto aduane aba bedi wo gina wo hwe me ni moto wura na se wo fa afon afra ne bla no wo Ghana ha ka chense wo yere no mahu no Togo ha emema moto a wotete so omode ne ko apenda wo ba enti ono so ye no na me ko e honom na nsen no na ne nwa be ma ne free Togo abeka no ho wo dem ho na me se hwe wati maka banko ye nkrumasti wei wo mbandidi ye the whole day mamiska na wa ye nkrumasti wa ka banku na me se hwe mamiska oso ni kapre ntimi hwe no dwo na 100 cedis wom timi fa 100 cedis na nka wo se me san machi eko me sa tu mani TV ne bo ho sa na me se de bi metu TV no na me de akobo ho ama me mba no mo ne me pre TV no ho na TV ni gi ye nsem na ebe bo ofom tina na kura bia nyesa wo na odi me fa shi mbo mu na ne wutu aye den ni nwa be ma ne kura twa memie ni so ono no fi Togo ba na nsenya no enam de ya ka kire ne nti no o twa mani so na hye na me se wo twa mani so pa dia TV ni de ken aneke metu timino ne pre ho saa bo na kura fe duru baby wo se wo yiri de no ho odin o me ne pre so saa na TV ni free so na bebo fam gbanyan enti kwan ye fa so boy no o ye wadwen se wu tu di abebo wo de mo ha ma ne ma hye no ma fa hwe ambom enti se ba wa ba ha dien pa na wo hia na Krobea me pa cho me peso wo sum me some school amanko ma wasting me life me time be bredi amani nti 10 million nye sika ye de sum me for 8 years ni to won pe sika e mu oduru no fa sum me no hwe ne mba na mso me nya adwuma papa nye enti na ma me de abeda amu no okay etiefo edawie Zaria Yakubu ono na ewo yanim ha na nasemo a odenam ensemo ara nko boy ne yefrɛ Robert de nyali Robert nyali Robert nyali Togo ni Robert nyali ode nunzo no ba Ghana hanum se no nunzo no omuntimi mmo ena ofa Robert no enti nko ode nunzo nyali ode nyali nunzo bo ba Ghana ha no nunzo no Ghana fo ni ntumi mmo no aye no Robert wo ko ni kroma mo fe ni nunzo ne ever fe no sesi a wote he sesi a wote udu esen a baby de Ezuma Junction honum no wote ni na ya esen ho nyina ya esen Ezuma Junction adwuma be no oyo POP ceiling enti sesi ya wo se wagya wa na acha wagya me dada do be 2 years kuleni 2 years ni masha wono so wo mpe bibi mbrem se me fanye adwuma nti na mde ma asem na papa ko kai okoyi 10 million wanyi o wo se afi kra na okopɛ 10 million dia blem na papa se wa mu ade okay ade bi koso ewo Ghana ha na Ghana ma sebe etodi bia eya mudue bototo mudue bo she unimade bi foreigners no ho omo ba they come with an agenda. I chanced upon a conversation between Nigeria ni and Ghana ni boy ni chi Pragia Nigeria ni boy no ena ne nyonko ene Ghana ni no na onu aba betena wanko na bi saa wanko na ho no ena me nso me ko share ne wanko na kona muntie dia make yo ma ko share saa wanko na no ne wanko na kona na nkoma amrantie ni di ne twe attention e ma amadwene ko ho na unim ono Nigeria ni abrantie no saa bre na Ghana fo no boys na giga se Prague adwuma no Nigeria fo boys na beji aboso and it is true Kumasi Kroimu Nigeria fo boys etwi
pragya nya asem ketwa enti saa time na pragyafo eye Ghana fo na giga se de ekoso no o mani nye ho enti na Nigeria boys na wo mun so twi pragya no wo mun so ani da ho se wo mun ye careful asem a boy ne kan se ono de ompe asem bia nti se beya asem bia si a onya asem nti no ba Ghana no oye fast fa Ghana ni ba ne woy one Ghana ni na wo ma mienu se beya bibi ba Nigeria fo nkwa ono de waba bewo enti ebeye den se bia Ghana ni no obetena ho se o mani kunu agane ho akọ muntie Ghana ma muntie de make yi boys na free wonu mo aman so ba o man yi mu no oba be do o wa kwani asa hodo ene nsem ahodo a obeka na wan hwe yi a obeti mekwa so wani enti yeyi a wono wa agenda ne bota yenye ge no oh sanye enkamfa ho because ye Ghana fo bi no aware Nigeria fo ene ye Nigeria fo bi nso aware Ghana fo ebi kura nso ye Ghana fo motete o ma ware ase abaye ya no otodwumi ene oda ye mi wadu se si eso ware Nigeria ni very good enkan de emfa ho nemum botaya sa boys we na wono mo ba sese no e de fa Ghana ma no enye ebi ye Togo fo nso ka ho sese Togo fo wo Ghana mai mu pa wo mo ye POP no wo no de wo ye nie oba enam se oka wona kasa enti no ubusa na wonka so ye Togo ni da obeka so ye votarian obeka so ye anwunani onka se wo ye Togo ni da obeka so ye anwunani sa boys no bebre na abegu Ghana ha sese wo mo ye POP na muntie 110 ensemoni ni nsemfo a sa boys ni bidi ewo man we ni mu no you have no idea. Recently there is a story pending na akwada no ne nana te achiase abremu achiase he ya boy ni nso ye Togo ni o a wo ye POP adwuma ya bi wabaga na eno akwa na minim Togo ho no se ho na setena ne te say dia I don't know akwada ba ya be se 13 years asese ni nua baba eno akofa na betena ne nkyɛn ewo Kenya ase abrem ha ya o akofa na betena ne nkyɛn Kenya ase abrem ha ya de wayo ne se akwada 13 years no ɛna sebe ofa no sɔre a ofa akwada no ɔde akwada na dane ne yere boy no wɔte Kenya ase abrem ha wɔyɛ POP adwuma me ba me yi ne din no na ma bɔ no wafidie so de wɔte Kenya ase abrem wɔyɛ Togo ne o eno afa akwada na akwada ni hunu se ba bi ade na ekeka kɔ no yedru tampiri eno akwa akohia boy foforo no no nso adaada no ade wawiwiwim bia nti ena boy ne nso kɔwe enti boy ne we na ga ne kan no kranchen se before se mi behu no mi wofa na awe mi ana akwada de bai se menyam ena mememfi boy ne maame de age sa akwada yi ene akwada no aba betena bosore heya Kenya se bosore heya ho no ma ba betena obi do prapra mu enum no omote sa Togo ni boy ya wo ye POP no te Kenya se abremu a sabe waye ne wo fa ase sa nkwase adi o ka se amamre wo ho no yenkoye na yemfanyi sa no me ne mfamfiri akwada ne so a no ode ne hu siesie ode ne ho tetetete ema na anu ya ma information says say ono mu nana akwada ketwa ne nana ye boy ne maame yeso wo mo ye jene adwuma wo atease o ma fra akwada no sa akwada ne nko amra ono na yi wo mo de hye na wo mo ehunu de o mo ye mo husa ne yesebe sa nkofo we binom eba o mayimu a ono mba beye se wo hunu ebinie wo de no na ewowo na esosoba na nka akwada sebe yede wako school nanka wadru JHS na afe na wo ba betwa wo ba bewie wo wonu pe enko odo de nkefa ho ben ena wuti hoi hwede odo aye wo ahu sane yete sa anyom no wonim to becho Dabi o oh hwana boy unim to unim beka becho get tia tentre no se si ade wa yekese sati ye wa yekese kama na unim se wonne boss anyom no acha menim unim to sa oh
o se media nka metimi baby ya medwene me ho mani da so nyina sa enka media mesi mi no biemu Krobea na bibi she ho na ansa na ba hwe de odo aye me ebi na aye wei ka Jesus ni akwada wu kodi do hwe wudodie no afei de baabi ye de wakwa akowie enie wati we hwe nurse ni fata ne pa wo de te ho wuti we nurse ni bon we bon wo bi nka nkyere oda omoka nurse bon ho pa nya asem ketwa hwe se ne wuti we adofo ge kama kokokoko bi o ne kokko ne nya fremu die ni bi ne kokko ne fe pa nanka wo hye ayi nurse fo atadie yi okura de nka wa graduate mu kura nyinya baabi a waduru abobo beret nyina enso hwe sabre de ne ka wo ma wote ase se akwada JHS ni 13-14 years ti ase ni POP boy no ntra de ntia ana kwa bia me papa na me maame no ya na omo ye enkremofo so enkremosum na me mpeni ntina na ai se omo ha me wo fie kwa sore bebe bia papa be bo me saa no wo tumi punum na me da abonten na me de dwaye ni ade ntimi de madam fu bi ka kire me se na me before that no kra me papa tutumi punum na me koda madam fu ne ho me da ho na omo so se omo firi ho no makota krade omo so do ne prepare bi na no ne maame mu nyina adem ono so na wasora wo ba ko no ye no se hwe ono anyo ono na ebekwa ba na wato aduane na memenya bi adi ntimi so be ya me so me fa boy ti wo ka sa asem ne cha me so to me tiri me ko so me na efie kra no me nkwa so me nkonkremu ntini ye bebo me ade na me so me fa boy na ma me ko fa Robert no o ka che me so no ma uska sa tam no otumi me mema obe sense 20 cities na no de mam 20 debia na ano ye ni debia ba to wo ni bia na me ha no ona wo ha no 20 to de bia sa de na ye nkramufo ebinum ye no monso me ne mo nya adwen wo sa de ni hu because se Kristo ni ne base me nya Kristo ni me ye kramuni a ompo ne ba oni ni nya asem adentina se kramum se bia kramuni ba nso kase e bia me nso me pese me ye Kristo ni me nso me nsom kramo na mo me ye Kristo ni e no de sebe esansunsanso ni bi ene yes aga wi yo saade na nkramofo binom nso ye no me ne mo nya adwen ye wo freedom of worship, freedom of association ona ade maba asase so eye ye wo kristofo bebre a ono mo binom ye kramo entu kwa abusua bi mu a yetumi kire sa lane we die efie ni ye Christian family o nanso lane we no akwada ne ka se onye Kristo ni obekọ kramo asamansi enso makramo ni ba enka se kramo som no na menko na emu mekọ ebiade ada asembisi Yaw Asante and sum the tribes ne de ye wo bia sani obia eyo na ade ti mesra sa ade no de sabe yenhwe se wo pese akwada ebia onfiri wo sumunko som fufuro mu a yemfa ne ya ene punish no oyesa ubelusu bad forever and ever ba akwada no ye den so kra se oda so ye oba so oseya ye bebo udi abata papa Yakubu ne ba no na sese de hwede wa ye yi o ebi mo kra tumi firifie de wo ho kodwo bad boys and girls de bia wo mkoku no wo ba ko so akwai wo ko prison wo ba free jail ba betena manim wo afidie ya so o obetena manim wo fie ha Asem Beba Dabi show yi so se no tie ye pa wo prison na ensama ya ye kan to na koma so enti de yo ye ma ne sesa ye ene se otie Papa Kesben interview na bra bom se ne wo sha ase ene wo se ne yete sa de a ono nso ba onye bad things bio wa ba ya ma yehu se nigi aba wo ye ya no akofa ahyawo maniska unya scam fama no enti ene yokofa block
se ge na kanti dia really trim brush waku ge no pa ko so ya da sa se mu esi oh enti sa no ma we no mesre moma ye ni nko eye kasa 1 2 akrokro ni adede kire no die nti a o papa me ye kremoni o ma me ye kremoni kire no die nti a sasa won so ye kremoni na mo memfa threat wanya walai meku adenti a wo ye oba ubeku no kire no die nti a mani hu botaye no nye saa ye wo boys bebre asa ne omani ubehu no akodwone enso ne papa din da ni so enti robbery aba na ye ka hwa Yakubu na odi apie ho because odi na da akwada ne so saa de ende mesre ye ninko ho na ye hwe ne ye help price doctor mo eburu akwa be eburu ya nana pa cha na umpom te sai nyankopon adom ho ye pa de nyankopon ne ase yes ena nso ye da foforo yes ena ye benada ye ben ye ho yes ena ye beben ye ho yeah ena nso ya se hie bio ne duru benada se yi a eye hepa plus pavi plus mosoda enti ene din kan ma ye ni animu yo na memfa kwan so enchia ahwefo ene etiefo okay ene akoye da papa na akoye hepa plus benada no good na mesre se obi a oti Otec bia no akonya no ni hepa plus pavi na plasmos bo modern se obekwa akogye odie na onso wanonom na ene de se de share bo na ano no kodu bon fi ase de ka se na se bon bi ho no mi am tumu se kodu e bon fi ha sure na memi wo capsules no na nanso e woni nsu na jataba production ne kama se de wasi akikira atadwe no ano adi o jataba ni atadwe kikire o na kono pia kodu no meme yinum we so de soso kama soso kama meme yinum a ene de sofo bedi kwadu na obo so hu se obo edin sa fa na bodjo mo ebru 5 right I see Yesu pano ubu de na we so abu ne de na passe na me na no oma analogy bi de kire se ukoma ye wo doctors mienu wo ho yes baako battery doctor eka ho na asem a wo ka ye ne se ye di nsuo de fra battery nsuo no na ye de battery nsuo fra nsuo ye musa sa battery doctors ne se wako bisa mabusam enso ye wo ma na onya abotre kire me se nana enye equal udi we yi fra we na udi we yi ko fra we no enso ye wo mu enti e no ma me beti ase se kwadu no de da bia ye betumi aka di nanso se yenya ye hepa plus pavi na plasmos no na ye de ditia yes eboa doctor ene o atadwe ni piafo ai me yi me de wa ha no piafo ti ene de ya charge ye we now ye ma madam funi police ni isro mi yo o se akra Krobea pa akokra bi ma me na se wo me so me ya akokra yes o se hwe wo wanonom help plus de pavia no me u ba be kume na no ba office ha o ba de say dia na wo ye na Krobea nso akokra o se da bi ono wanonom help plus dodo o ni nti okobia o da bi say de ya charge o enti adofo yes me nso mi kwadu nie kodu na efe me nso meti num ntin wo ho na me nso ma passe yes na ansana ye bedi no ene de we ye hepa plus edidie hepa plus edidie so food it oba de acha me we ni de akire de o me hwe hepa plus edidie se me makase okay enche se odi kwadu gusu a na kire se eye bibintia wa ankasa we mo pese body no wa ankasa sure enti ye kan adofo media nsuo no de me pepa enti mi wo mi nsuo e wa hasa abre ya ye ka say doctor nso e wo ne so paye ya wo no nso e ye ho adwuma yes enti ene enenso de ye de be hebo tuwe mo bia anwa adwembone o dabi eno na ya ne hampani mfo no oh se ye hunu sa wo nom na wo ye ise kim a
yes mami ana ene blaster or match ye kan say ye mesre bi na na begina emba ne mema etie say ye wokwadu wa ha ene ye wa atadwe wa ha emma no mesre uni hepa plus pavi plasmos no bia bowura drugstore bi e ben wo mu kona koto bi say ya na je watadwe enti ne ye de atadwe ba ne no wo fa atadwe no fatu akiri emma ne nso je okwadu wo de wantumi kura no kwadu no fanum yes na je o hepa plus pavi plasmos no na trick ye wom ne say dinkan no miensa no say yensu a hwe media na mahwie ye kura me so manum capsules no okay manum hepa plus pavi plasmos no me ye na nurse hwe me kakra no wiewia na bi na me media nom nti hepa plus no pa no ene so bia konum bi yeah na ebe bua nkasa na ansa na de be wura kodu dienim no okay we hia me pa titiru nti na ne maba no na wo de wani to fom a bola no sisi e de Asem Beba na no frɛ Ghana for du ejina hɔ a mu be nsia konson se onya kata afi na o recover o kata kokobo na kata ne bo kata ne de enya yare o ne de nka yare ne ho de beba na ebo ekoko na nipa no bola abobo ya no meje bola ka so meje nti ohwe benkum hwe nifa wo hwe go bi no de matches wa so ade atum nti woni e ti community na even school for ye ma no de nti a esasa oba before so obeda no be hwe hepa plus pavine plus mo sama nanom ebi ni o na oba no school dan mu no ohome bola ekoni mu bola na ho san home koni mu no ono ankasa ni school mu ho na ankasa ye mefa bola no eti se okoso okoye ne hu yi a ohome bola de oye exposed to nan kasa so eno so enye no so kra no eno so ya asem foforo ansa na duane a odie e de akoni mu no drinks noodles enye si kire ne srade eniti ehwa behia se say hepa plus pavi plasmos ye nom not because of yare binti o ye nom for ahoɔden ti duna ema na hwese de duna ema o si ni ejinamu ankasa na say no doctor ensuo no ase emu edu yes emu edu na hwe bottle no say yes ya brand bottle no so a enye easy enenti say oba every school mu ba obu ani de ni ahobrase kwan so make sure say what boa ne well being na gina yi mu ho nyina ye hye bola de bola na nkasa kra me fa amen wo school mu ho enti ohome ekoni mu ne ye san so ahye ma na home akoni mu mesre abatan no hepa plus pavi plasmos say enye yare nkwenti na ye anu mo ye nom dia prayer ho oden ye ntwen ema sebe enkoye me enkoduru ma yanka ansa na ntwie ya yese ye pre dabi sisi de ye masse kan kura menyen ye de ahoden no eku atia yarewa good afi ye mpanyimfo no sisi wo na market na gata na ankasa mu yo hawo bola ankasa esunsum ho yo hawo ansa na niema ye home koye mu no e de yare ebre yeah hepa plus no pane de nyankopon de ache o man Ghana good na de betumi aye ne se ye begyere ye ho anonom ama well being no agina yi sure obi tie me o ton na duro nti na o kasa si enso kata ache no obi tie me o ton na duro nti na o kasa si enso ne menses ne ba ontumi kra pains a onamu obi abobo painkillers because ni tibi dwa no obi tu ase ne ya obi akoma ho no se de si fa hyehye no waya ontumi nya ne solution obi ensan egu ne ba bi infections tete no nti odi chemical cotton bom na odi akona himfi ho no win say cancer bi betumi abaya bi adanse a hepa plus boa no o see infections nti yes tube na ye twe pane ye de eno na no no twe aduro de saa de ni wura sabi na sio na wa pese aduro no e de agum nanso still no obebre ko si se wonya hepa plus pavi plasmos enne saa no ma na wo twetwehye ho no ni nyina jai na enti aduro ne de yesre se enne benadai bowura be bie tandru bia good odi odru ho no ma o se ope hepa plus pavi ena plasmos upe bia koma ho ma upe bia koma okunu na ase o wife efise se no bola no kum yen ansa na chemicals de yaka ho asemo a nti de so ye ne se ma wo hu enya den sure
eni ti so onya kwadu bi say na de tutu akire say de ebeye ya akire din na ye bedi kwadu na me de me number atudwa fama me personal line 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and now 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia na wa amanone 0542 807 907 0542 807 907 kai say enwo ne ye Hepa Plus Pavi ena plasmos kwa jibinom enwo ne ho nya adin mo bi nka ntro se na ansen capsules ne kra ye nya bi ensuo ne kra no ye kwa ye nya bi nkra hanye ye no ena ne boa ne se sign obi nka ntro so na duro no ya toton light bill ne ye monti dabi 20 cities miensa dente ya ne de boa ne tudwa ne se ye Ghana ye dudo no onyankopon de amaye nse ye benya ahoden na yarewa ene ne ma ebekum ye no yetumi adi sunkunim ene nti ye afam de ne se 1 ye ne yie 2 ye ma ne boa ne ye yere so obi abetumi anom bi sabi osi kasem osoro ana ewo fom na me ka doctor bia danse odi o se doc bodro no me maami afrɛ me aka kyerɛ me sɛ ɛyɛ this is a medical doctor anka kane ne yɛbɛka sɛ on de on pa haban du wa ma ne maami kwan wansi ne maami kwan sɛ dabi wodi heba men konom ne maami ka sɛ ɔpɛ sɛ ɔnom Hepa Plus Pavi ne Plasmos no ɔno ankasa di kan yɛ ne independent studies ehu sɛ ɔhaw bia ne ho ne maami nom yɛ no ne maami adi adanse akyerɛ no ɛma ɔno anso hu sɛ eduna boane maami enoi ye pese obi anya binom titiw ni enemre ya akukọ kwa yoni fosuom akukọ ayewe no yoni fosuom kosua so kwa yoni fosu ho ansa na banuane a yedidi a yenye ya adwense ebegya idi enti Hepa Plus Pavi ne Plasmos ko pebinom na dodo na ya na ebi o doubt we yo kan nye na duro na oton enye na duro oton o de yo be man ne kwadu make sure sin ntin no mane wo ho enum eye match ne yebo nti ehia hoden ye mpese ye bebo match awie na obi se makoma kwete ye mpese ya na no so obi wuyo afi ye mpesa enti wonnom Hepa Plus Pavi Plasmos ya be ma fa kwadu no tu echi enemi hwane obi ho hunu se de hwane kwadu da Mr. Bra Facebook ene be kwadu a ye hwane na u hwane ya mpepro ho me ho se obo apie ai so far di kwadu na empre ho kra o hwe ma hwane ni hia hwe ni ntin won wane a ehwe Facebook no me gentin no intact na yes tobo na menti minum me na manom medro enti ma siwo no edro na siwo no so paninsuo ansuo no enti no na hwe hwentia ewo kwadu ne ho kama sa ho okay we uhia China duro bia o Ghana ha sure so aman for this go ye niemo what you say okay enti doctor edene de no eko make us say wadi nkanya memene ne Hepa Plus Pavi Plasmos on the top aye no eno mene ye me nso ensuo no ena manom Hepa Plus Pavi Plasmos na de ye awoi kire wo se wodi nsuo fra battery nsuo wo battery ne mu ene wodi battery nsuo be fra nsuo ne nso wo nsuo na ade ni mu no ensunsun ye wom ensunsun ye wom onom Hepa Plus Pavi Plasmos awie ansa na wadi ukwadu ene udi ukwadu saa wa bra wonom Hepa Plus ensunsun ye wom wode opese wu na enebnan yen ya ye demonstration ewa afidie so de akyerɛw mana ma oto na kwaje Hepa Plus miensa ni nyina wogi wi a pe ukwadu te sede ye nui wada meburu fatu akire
na o tu ah na sha say mathematic na so for no madua na wanom hey o wa nyina ha nyina no na hu kra wanom wa bom yensa ni nyina wow wow enti ko pebi na titire ma no a eyusu chemical no wo de ya atadwokwa unya nchin so de wo horo ho a wa oye ni say ya friend no HEPA plus edidi ene jataba adwuma pa se de wa horo ade no ho ade ade na hyehye mu no ase de wa kan no ebi moro so wa ya ne kama eye HEPA plus Pavi and plasmos ne bo no nya din o 60 Ghana cedis and no ma ye ma last week Wednesday mene Royal TV host no okay ye program ne say Wednesday mo 1 hour ho no wow yes organ doc my nam papa say ye no maduro no ye wi di kwadu no enti before say show ne be wie no no gina mu de unim ade so ye be ma sa de we ya ye adanse ye wo ho o de o ye be ma adanse ye wo ho e ba sa wanya obo obi a wo hwe no na oba akoko ete wo nchen obi betumi ahuri abetom ama wo na o de ahwe wo hu o metu abamo e free ha o say ukwaso ndam kra wo mutumi oni agi ya wo say bamobi ti oni agi no bamobi no utumi bamobi sa na tie no correct we no so be boa wo yeah anope na me be boa wo yeah woman bia no so die asese oni ne kun de kwadu ni atadwi atoto akiri beginning na otie onim se bia ye kadi agronsi e ni se obi hwesere kwa o yo obi nim se enye no kre yo o se no onim se afunumu ba so mresin nipa ba so afunumu ba so for the first time o tena afunumu ba so oba no momo efrot na afunumu ba so ose dog afunumu ba so emre papa na me se metene nipa ba so pa dia nka metene afunumu ba ne so HEPA plus Pavi and plasmos ko pebinom drugstore biemu de ohia ne wa hoden is a ye kan ba bia obefa bia se me sha sei nana me di kwadu oya me di nan wow wow na so di sei na ne di 3 doko na what di sei me ansam me di 3 edo ne boa mi akọ so ya mi jibu uniform mtubi mai sama mama ne skondo so kondo ya do ne de ba manu ondo binya atadwe onde ye man kwadu na se nso akrachi nso aye Robert Inway obede ba se ne well being and well being Mr. Kwadu die no hey doctor well be ya okay na no ye ne afidie iso lady no oton asomade ni chain eno ode na sebum po ne ba yo ene e man ni bi o ka kire ye se ono feelings ye di feelings woni bi ma be ma danu ayede ma no de ayede na asem ne share na awotwe oba yo se nana Krobea e se de nuoma kreke nuoma o na am se sa nyo na so ni feelings ma be ma no o se hwe se de abapapa abam se didu eduro no mestre Ghana ni bia nkope bi yeah obo achichim yeah ene Mr. Etiefo ni ahwefo se ye kasa sesa mane ha o ehu hia ni ye bese ye ma hunu se sebe de ye ka no ye ni ajojo sa enti se won so yo bia ebe bwa enti se ye kasa sesa mane ha o kra do hia na se ontimi kasa na me ontimi me tia me wodi me hebo yes ya be hebo wodi ni se wi a aduane ade ma bia odi enye wi a mo lunch ni nyina miama fa ho you ni say ya because adidie na chi no Pentecost for say ye to ye nyom adidie wo ho yes adidie wo adidie na chi nti ese me make sure say bibia so nurse stress adai de ka no no kro ya hu adro bola na etiati se wo system ya hu adro obani ko school shia bola wa wo fie kro bitumi sesa bola free ne dem no aba be she o sho dem na wo home nti ye be sere say o de want to me cry HEPA plus Pavi plasmos kope binom na se de ye de kwadu toto akiri no endwene nkwakiri because kwadu na me di say ye boa makoma o boa me nso no man by consider doc say me ko se be washroom a metumi jam nan wa bra me nchem
oyo obema men chimda esan boa me prostate no me nkonya ohaw bia wachiri me brabo so ho adwono enti obo se system we nyina organs ne yadwuma no sabe se menya bibia esmi di se ye nkomo na esmi di o medi nkomo no se ye nkonim mpa ubedi nkonim asa akwa akodi nkonim enti enne de obema bia mpekodu ni bi ntu achiri na won so yo oba atadwene ni ode opa fanchini suo ehoro na sase tutu bigu anum na hwese nipadua no entumi muawa na wani a adwen kwachire no mesrew eye well being ntia na ento ase ebe program na wie no ne nyankopon a kire se eya base mu eden no de gi o my Ghana powerful obi ankopa binom na won so pese utumi gi obi fro seye mu a uhia basa emu eden minti bibia se sabo bono mesne ma me bio na ye fro do na me personal line a betumi afre me me de me last kodu ekona wiye 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa amanonia me yemfa nwe bi mrɛ 0542 807 907 0542 807 907 say enwo ne ye Hepa Plus Pavi and a plasmos therefore enne so behwe bo ni bi pa dia obema pekodunum oba ne so mpa atadwe na hag bi ba watumi hagibi ya hoden dia ye na na me di nkunim that's it bro me last kodu na me di no me nso me wie ya na me de me last one na me di atoto muntie for your information enne maye Hepa Plus edidie enti wa wutie me me ne doctor eja kwame eni jataba eni aye Hepa Plus edidie ewo edemo ha ba ka hye ne nso se wonso ubedidi Hepa Plus edidie ni bi ene ewo wonso fie eba ne sa ebeye kama memre wa no ene wa peso ne mehwe bo no dinkan buku dinkan buku maye Hepa Plus edidie die eba ntiatiamu no a ye betumi atiam ama enigye ne nso aba meso Uhria meso. Me ma on top from the doctor. Uhria meso. Meso no. Abase mu ode no me de meso no. Wow. Meso no. Na se base on tenafunu ba so kra wa obetena. Meso no. Me ye hu adwuma so. Me ya meso di mu na da. Abase ni mu aye den. Ba na nyame adwuma na be win game no. Powerful. And be win. Powerful. Nyame adwuma be. Vim wo 3 Hepa Plus Pavi Plasmos. Hey. Okay, thank you, doctor. And for ya ni say ye wadama onsomana moto. Mr. Edrey eye well-being wedjuma. Ade ba ko eye me dead na ye me fe and say sa fearsome 3 Hepa Plus Pavi Plasmos. Yes say eye naturally made to improve your general well-being. Into ye can so ye be me ne ya ye Hepa Plus edidie. Won so ye Hepa Plus edidie ni bi. Baby a wo bia oba bema na bebo wada me bru twena mintwa me homra ye beto aso apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomodin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and ye won so wo ye Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer magie duro di pa Pavi Plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho o pharmacy na heba so etufo mfre 0542 778 572 ana 0549
10297463 Pepper Plus mixer Mapobudra Mapa FDRG edwedin kraso ya Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 360 capsules. Yɛ ama nɔmɔ, ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na ekura yi. Me ma Dawood 360 capsules. Ɛmpa me ho da. Ayɛ me sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabrɔ nso ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wɔn a na yɛ. Sɛ nansan a na wo complain wapɔso. Wo sisi ɛne adeɛ yi. Ebi na mede twitwi ya. Wo ti si yɛ yo. Sɛ wo de Dawood ointment etwitwi na wo mɛmene 360 capsules ne ka ho dia. Oh, na yɛ twi na mɛmene. We die twi na mɛmene. Ai, twi na mɛmene. What be bia so free sɛ require mu. Enuom yenu ɛnyɛ na ɛwɔ pharmacies ɛne chemical shops dodoɔ na mu. Hyɛ no nso sɛ aduro yi nyɛ ma apemfoɔ, abatan a wɔma wo manufoɔ ne obi a onya mfinhyia dumienu. Bebia ne afrɛ 0244886437 and 02016871717. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum. Obi benya wa na free yade na apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos wa Future Life Smart Food bebo afei de aye abusuan kyemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food di abani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayi mu enkran wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofolai alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food about that ho ban Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda abai ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda abai he mi koho sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Enfia duanan siani ena Sechedomase Community Bank PLC eni atena bank ya be soma manfo papa sefa account ben na opese obie na besia de metomebo ase na mede wafam se wo mane sika na wo gisika framanone a eye Sechedomase Community Bank PLC na mekamfo de ama wo ye kuani opebusia aye okua ana se wo ya ba adwuma ni eye na ba fia opebusia ana se moye bodwa monkam hommom se ku na bosia bo ebeye mre se susu na wo tonko ade a oni hawkra afi wo
Kuma Smart Loans, or more Joma Ketua Free Controller and Accountant General Department. Oya Shenkani, now Pesa Oto Wankasa Oka, Uchi Ubi Pragia, Opesonia Odia, Eya Buboya na Opa, Obema Obesia Amwatubi. Banki Head Office, Ewa Secha Dumase, Sanso and our branch Woho, na Obe Secha Dumasi Jan, Wedra, Ewa GPRT, Abrosigning Champe, Kenya Sidie, M. School Nung Chen Hope, Kumase on Sabakomo, Oko Anglaga, a Jena Jusu Ho, Obehu Banki Wabuabo, Obe Post Office Ho, Aswase Quinus Ope, Otafodie, Club 600, Dr. Muzu Junction, Bompata, Obe Boss FM, Adum Kumase, Moses Ongon Subu Home, our second station, where Afi or mobilization centers are Hodwo, Oko Enyinesua, Obe Enyinesu Nursing Training School, Chicheware for Enfa Omo Eninche Police Station Hope, Sanso, Ena Edijoy, Obehumo Health Center Ho, Fred 050-168-2737 and 050-161-7924. Such a Dumase Community Bank PLC, a bank with a vision. Adepaure nie krom hadie wonkwa na woni ma depa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se wonya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus se wo pe phone accessories bi te se batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV camera any electrical appliances bia choose simple plus samikan se chrome had dear when you had the pahine no se me mochira kwantem na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on a papa. Osia dan na nakwabenapo contractor 1 sanu bia frame me na me simpatam ha nyina dan estate houses ohunu eyemiu nanso mi problem ba ko pa ne se afi bia je se me plaza dan no ma sa penti eye car me pon de bia me hu de menye kra osia dan pa na wonte avglo bricks house fonka wo mo de wo mo house no eye bricks eye de London for you su na bia ya wo Ghana ha we no clean kwa na de aye wo hia plastering ya painting bia ye hia ne se wo dia hyehyɛ dan no eni akrachifo ya rekoto ache afei ne bɛri nampa no se wo pɛ avglo nnwuma ne bia hwa kokonfa no teaching hospital omo wo ne ho enwa bia ne de ye abrantia sport e wa agogo eno nso saa na osia dan hotel kɛseɛ ye we je ben CCC Royal Baron Hotel enwa bia ne de ye yo eni afoforo bebre aka I see osia dan se de Ghana ha Avglo Brick Styles and one bebre na yusu aso eni for number na mame na me from say sie me je honkra eni free 0244992928 eni se de Avglo di me champions in the bia enwa setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay. Arafo edamose yekoya yaba 102.9 Otec Asem Beba Dabi. Dwumadie no na wasuguso a na wie wutie na wie ohweye na wie ka hye ne nso se yewo Citrans Investment Real Estate Limited Kumase onom etayechi na ye kan onipa dasani awutie me akwanya no aba maune sebe se wo Ghana ha ana wo wa manone na wo pe ejapade bi te se asase ana efie na wato fa ho bata Citrans Investment Real Estate Limited so de ho dom Citrans fo a nokre die wom ne se ade a eye genuine eye papa manso ni ho ne bo no eye kama ene obepe na wato ede amawo enti wo pa asase ato ba bia wo pe no bia no woni Citrans fo nkasa ho o pe edan ana efi ato
baby a wo penu bia no oni si transfer nkasa mfa ho na ye kan kura no si transfer kura nyapade bia eno nso onomo ton onomo wo edane a ana efi a adankura num ene wom 5 bedroom house ewo Kumasi heye ginyase oton eno wo plot maako nsia eno nso wo kotei kwa me nkruma suapon kese yi achi pe ena kotei wo plot nsia ewo si transfer nsem a wo ton afei owa abrosane a adankura maako dumiensa 13 bedroom house eno nso wo Kumasi mfimfini santase TUC heya eno nso wo ton eno onmo san wo efia yesi na brosan na emom yesi efa no agu ene agya fa eno nso wo Kumasi ye ya kronombosie eno nso si transfer eton etime ne wo ka sai die mabobo so yi ana enya numpo na ye foforo na wo pe a se ne wo pe ne bia no fresi transfer sese ya ana wo nso wo agapade bi sebe ye pa ye behunu nti ne ye kyekere boa na wo pe woni abetumi dia hye wonsa ama waton no kama edi ama wo a eno nso fresi transfer numbers as transfer use 0548 18 1000 0548 18 1000 and 0241 19 8922 0241 19 8922 unya fresa homemu bia no a si transfer no be kasa sese ya na dia wonti ase bia na awie wonu be kiremu kama na ode amao awie ye wo grow fine herbal tonic ene ne ointment enso ewu dwaso ene onipa da sani awutie mie ma onipa duana pomuden no ehu hia opa sebe nyesa wote da se ebrewa bia na wo makora so ye kan wanumu ato ye aduane adi aduane wuntumi ntibini eduana do wuntumi na ubesi ntentenia de beche no wasa ye mremre wuntumi nkwa adwuma mesrew koto grow fine herbal tonic nanonom wate eduro wei so moja aso ate da bia meka mo a moye awia so adwuma eja ho adwuma mo a enioma ye heat mo ye adwuma den nom ne ade no se munya grow fine herbal tonic na mo nonom a eboa mo eduro natural cocoa ewum enti se wota no mo a eboa wo boni padua ne ho ban se be ya yade mfiri wawra wate afi so yo ba na sebe wonsabuo mu no o problems wo ho obi de ba ani tum obi nso de ba dako na anu na twa emabio de aka na ekwen obi nso de ba badodo obi de ba no ye nada ne calendar na ya si twa no misrew pe grow fine herbal tonic nanonom na duro no eye afa grow fine ointment nso wo ho na no ye kan ni sey no se wo ye adwumaden ana make say awa be wo ba bi tutu uba bi ya wo ya se ye ukotodwe wachiri bremo wapone waposo wo ya ohu hwienye yie wa ye adwumaden bi a unipadua na bre no yemiemiawo na yemfa grow fine ointment yemfa ntwetwe onhwe enrei ba bi eto nu bi akwa abenya bi digital herbal for your number ni de wonte ase ne frɛ ye ne no nkasa eye 0244 59 6532 0244 59 65 32 enese Chedumase Community Bank PLC yensu enie na adofo se woba Asante Mantamimu a se Chedumase ankasa ena ye headquarters ewo se Chedumase kuromu ankasa edwem ho ye wo branch nso wo ho okwa adwira ye branch ni be GPRT for dano oba kwa abiri east kwa abiri Kenya ase heya abrosansi station wa ye wo branch wo ho okwa anwonaga jenedwom ho ye wo branch wo ho so oba tafo a ye men club 600 ana mo Fredro school no ena oba adumu a ye wo boss FM akiri ho ukwa moizongo nso a ye wo second station ye wo mobilization centers miensa ba ko wanyinasu in the Jurassic Chedumase municipal ba ko chechewre in the Fija kwa Abre North ena ba konso wo edidwan in the Mampo municipal na ka me kan nyina no de me pese me kama wote ase de se afi apema hankro de wotwe 1980 ena bank yeteye enti se wo pesika kora bia obetumi de wo ho ato ne so na won sensi for mo a eye se Chedumase for bra be bie corporate current account na ordinary current account enu no COT
commission on turnovers yen tepe and a savings account to krade ye den kakra beto so bosum ye wie ye e de amaw ye wo susu account ye wo me badachi account fixed deposit no interest rate ne ye kama ye wo money transfers Ghana Pay eSwitch USD Momo obe connect baby anem bia betriska Western Union any mobile money transfers ahodo ni nyina no Sechedumasi Community Bank PLC ye bi de akire nie se wo wa abadwumam ankura adwuma wa na ayi wadwuma na ne di dwa na wo pe bosia ye ma obi ubetumi nso abegye bosia de atre ukua yom monkam humo mumagi group loans de wode koye wayi ana wode kware ni nyina no de hia ne so ne bedidwa Sechedumasi Community Bank PLC ya numbers ni bibi ni wonte ase afre eye 050 168 2737 and 050 161 7924 so fresh ahoma we ya Sechedumasi for ya ne ya beje so ya no bekasa de wonte ase no ya bechire mu nso de amaw ene Asasu Herbal Center so for someone da no papa yi ose wo haw ne sei o yade ene senti a wesu obi yade nti onia hoto wo se nipa kro ena Asasu Herbal Center eto nsa afrew se ne yade ne tie bia obi wo hono a eye prostate mu haw ena wanya obi wo ho a waye mrepa wo mpem obi nso wo hono a eye kokoram yade yi ena wenye bi cancer ankasa ena obi nso wo a stroke yade de na tofom obi a fight nemu yade ho kwa enko wo pa wo wunya wo de ye hernia ana kidney ho haw na wanya wo ba bepie Asasu Herbal Center so for samoa ode aduro be kan owo kuma setafo ma 4 ana 4 man station na chipe ena abehu Asasu Herbal Center unini nhia na oyade no onsa amfa nko ye kan ya Asasu Herbal Center fo ya ena di kubi herbal powder ne nso abedwa so na sa kubi herbal powder yi odofo a wo ye bema na sebe sese wa watumi ehu se o mensem nkoyie wo da fompo enye mesre wo de no 2 minutes na abo e ma ne mpe emu ayemre oba na amwa wa untumi nsore eno nso wo mo mpe aze gontomre adi akaja no enye kura mesre koto kubi herbal powder ne bi die nti a ade na afo aye ketekete no wunya kubi herbal powder ne bi be yi afri ho na obetwa ni setin wanya wunsuo dide bi no de sabigum na kanum nom ana wunya kube nsuo bi asabigum na kanum nom odofu bi ba besra wo no dinkan hunu bi na sepe wa de nkakrakra basa mudru akopra ne so a ebe so twan te se de Ghana ne Canada e ba bi hia nei wati ase oba otake femfia obenya kubi e ba pada ne bi okomisi e ba ne breze rekwa umrumu benya bi Fredimens ne Kolenako Ashton obenya bi Fodro Heba Wasante be kwai ebi wo ho smart ba wo boase oba Tech Junction a baby atonsu ka ejina no krachi bi ton phone accessories wo ono so ton bi o Tech Junction ho afei oba ebu akwanso a O6 Plaza ni mu store se to nwo ni nyina nso benya bi wom ebu akwako fodua nso station ho no of Ata drug store ono nso obi so for Asam ne number ni eje frɛ no 0244 166 602 0244 166 602 and 0243 50 5775 first number we see ya woni Asasu Herbal Center wodi kubi eba pada no aba ne bekasa dia wonti ase no wombekire mu nso dia mawo okay awiai adofo ma bedwafo nso wa ha na memma onom ensemisa kwanya na yahwe Benjamin Mensa eno se bat Nana Krobea gay na busuan senko mbeti ase they can still sue the guy because ebra was started se no ne gay na twempna no na ye defilement ena defilement nso spy inti yebetumi asiu no everything Jerome or say Nana 14 years and was started twempna now onye matured
na mom esese ye blame adult de no wanyini na o exploit se awura yi no ho na akofa saa asem we nyina aba no enti na momfa mram na krache no crime any expiring date ne mran twena so na won hu se sebe enye saa na eso oyo eyensempi awade a chiame akra ho akra me bo ha den eja kwa me nana ho akra me shapa makwa bokrata na ba ali ha baba ya baba makwa baba ya ko bani kama ya aba atiefo na anu bi me di asem bi hye na bran o de men ka asem kro na ansa yakobo krata na to so nti at the right time no me de hye fridge mu ama na chele me momo krata kro ba de sisi ade men ka ya bo ne kama menka ya de be ma nji room so ma ne hwem kama okay menka ade na apeso obi sawure mama ansem isa kwanya na me da se ma yenche atiefo bi tichu fitafo mo ya kire yenche wunyina madam mbacho ba yini mame sisi ya me no kase ya ko se ko to wo ase no ho no bacha ko duru ho na wase no hospital ho no wo ji akora na police for na chi mame na bacha da bi o ho no police for na yo ma dwen se onfa akora ne mame ana oso onwo mpene ana oso so onwo mpene de ya ene oni o machi no mo nkoka asem no e wo social welfare ene ma obetena aka ene mu bia ye nyina de ba Roba police station hono mo social welfare for no beje akra na maame enti woni maame no sise muntam ti sen acho me de me bana ande me se omuso omukrom no ye nchi be ma ntum ena mabeje me ba wo maame ho na abepie police station de ene bana me nya sure so omo no omunye me ntum bi mu the last time I share Robert ana uhunu no da ben that was last year ni mu no me beje da na obesia se ho no ene oba afie ho no na me ba ne yare no to apple ne amango bibre no ene obehwe no se o TV kula ni ha to obeto TV abre wo mo to no na be hye nkran bo so obeto TV nti nkran ti no mo nim so papa di TV beba ti TV ne mada ti dade ne na mde hu no me ko tena besia so menya 1 year 3 months sisi Robert aba se odwan to na Krobea na bedwafo fa bibia che na ono betena na wahwe se yire a obeti ase bacho debi edenti bacho me mpeni bi edenti a wo mpeni bi nya o ma papa bacho ma papa but me mpeni bi me papa kwa njini ntum bi cause of kwa de me na so okay abo akra o ma me no papa nyina ati ase me bacho wan enti o ma hu se enam saa no ano mo yeso na di wa ko wie ba bia wadure me papa de wonyi ne mfuso ntumu se de ode me namu na o se me yakora bone na onso nya yakora bone saa tam wasoro o yakora bone saa tam onso wasoro badunim arehosem ewom ne se esese yenso yenti ase se at that tender age she was immature adwenu ne so afi sisi ade pe pa ne hia se yenyama se yiwa ha na Robert wa ha ka die pa boso pa na yentio pamacho sisi ene die mi hie sika ade ahema brabo ase because sisi mi ni me ho hwe mi amanko school ni bi mi ni adwuma bia me ye so obetima bebie container na ma me afa ne ma aguma ma me dia manage sa ehun se wonya no so no obesu misika pamacho mo amuye mpemfa mu fi se mu gina gema me ebeye yi a monya ne sa nada na onso wopesumu a watena hwa nipa a ofa OJHS wa ma wanwie osuku na watena hwa wonni gya yemfie mienu ni afi ne wani abre a wasore ba me papa na ye se abre one ne ba betena ase kan bo ne so ma me 10 million no o ka kire me se obepe baby nanka yakọ ma hwe na nimu a sisi wono so wo yare hu ne se wo yare ni de se no wontimi ne boy ni ngina se wone na etwi because se wono no me busua ni papa bia no betimi na gina se wone na etwi manso boy no me brothers mpemfo ho so mu wosika panko mu betimi na atwe but o mo se me yakra bone man ko nkremosum mu to o mayi o mani se memble
tina ama wo ye mesano na o ma no hwe ne de we yefrim pacho onsha wo mo ankasa onsha wo mo mesi aka ensem de wo ha ehia o se ye nyama wa osi wo mie eyima wa na onsumu bi asa pacho onsha ne mma o mfie se a pacho mo 24 ko 25 o 24 unyenya 25 bi ka ono akona ni muntem agra eye oh you okay kala no sem no me ya baby ekofa ya na mama nsem no nyina aka mitrim are ho baby ekofa ya say wo nyina so kakra ntino ama nyesa ade anka ase wo nyina so kakra scratch ne nso ahunu saa de no ene ogina mu bo division tactics ene ode ya saa de we o play smart ti se enkwala ne we pacho mu ko school amuko school and see on be school a wa na oma wonska be 4 weeks in there week bi amia na mom 1.5 mom de ko omo free school ba amia so na me hwe mom didi na so woniska medeka wo school mo ama be 3 weeks in minisika na be 4.5 Canada ho ko week bi omo ko a 1.5 school fees ni bibia hyemu bi nti na masa mom chop money amom de akodidi chop money ni dem ko kroma metimi yan kakra be ye aduan ba 3 weeks ni a eko 4 weeks ni dem me ai ekada ho mame I was me betua okay atie for asem no binie and ya beda simple plus for ne nso ase order hoto simple plus for so a ade nyina bedi aboa wo na awie yie ede amount eno onipa da se ne awutie me na wo phone accessories ya ebeboa wo ana wa wo nsu tu phone accessories ton o pede wo betumi aton ede anya animonyamo a eye simple plus brand no e na me kanfo amount eye brand papa ya se o phone accessory na wo ton no bia e che what ya se ena ye papa nso ense wo phone se wo pe phone charger say bia Android de Samsung de ana wo pe iPhone de to simple plus de ni bi se wo pe power bank wo pe battery hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth any headset to simple plus de ni bi se wo pe phone covers iPod any protectors phone accessory bia wo hia bia se wo pe bia tu aton a ye ne an ye hyeda kurukura kokoyeba enti ya ye no yiye ya ye no papa enti bra ye nchen wo de woni kumase ha foul list mayen ye mo ebo nkyerɛw na ye ntunuoma no ka agina kumase nko ade a ye betunuoma ade amane ka ade abrawo ate eye tufuom enti unzu kura kakra bi a wo de ba ha ba benya ade pa wate kumasi hey ujina kejetia Dubai get 2 animu ho a ade hyeman abro san ye ani kejetia Dubai get 2 no edi animhwe no fobra ne first floor ehwa simple plus wo ho ena se oba kejetia enka ne ba bia ne e for authority dan ho no a masala chini nchen ho no ehon so simple plus waso ye ba ko ho ye number eye 0244 590374 ena 0241 70 9636 eno nyame wo ho heba ye ne de ba se nupa no abadwa so onipa da se ne awutie me se wo pe aduru a wo benom ama wo yefunu yade bi atena wo so ache akwa eye basa heba capsules onsabuo munye wa ye mrempem ye se cholesterol wo soro koko pai na ho kyerɛw infections ha na ha wo pe aduru ade be treat a aduru wo nom a eboa ma asumdue ba fie ho ye fredro no basa heba capsules ene ye wo basa heba ointment nso eno nso de srasra kwada ma kwada ho ye den e mani nyini from asabra nya na asramonya no entosi a yi nsanse bi mu no ahohye ne pampers rashes nyina abekọ mesra wo panyini no honam kankan wo so fa bi srasra wa motom ni wo he ni wo he o se ye ntumi nya wo so kakaja onsa na wona mo yere se nyina abekọ wate enti basa ne topa ye eni ni nku ne de se wunya bia ebeboa opa okọ ba bi eto no bia ebi o doctor ne number eye 0244 26 77 25 0244 26 77 25 and now we are Voter Dre Limited adofo
yetu nsuo enye nsuo bia keke eni yetuo se ensu papa no ena yetuo enti wutie me upe nsuo wo fie ho de ye papa no open wo wadwuma mu ho de ye papa no wo pese wo ye nsuo adwuma sahye water ana bottle water wono mu ebetumi atu akomu akwa asase na yase atwe nsukrogen ne de amawo eye Volta Drill Limited for enei obefre yen ame akasa kumasi ahonjo da ban ha ne main office wo obasunyane tachiman ne doma ye won krabata oba asante mampon ye won krabata wo ho kofiase jamase eho nyina ye won krabata wo ho adwira sechedumase eho nyina ye won krabata wo ho wate wama nkwanchefo ni bi nso kra betu na problem abemu a ye ne an ye besiesie ne kama na ye de amawo ye number ne ye 0244 299 520 afi 0266 43 2210 unya fresa homa we ya Volta Drill Limited for ye no be kasane aboawo ene Dr. Dawood ono no oda Dawood aba hospital ano enuanom ne adofo se oba ejeso krapa odi awafo ejeso ka no kase obesi wo krapa Metro FM Junction edane enkane na Metro FM ni wom ewo ejeso krapa hono Goyal filling station ne nchen ye besi ho ayesi we ntwam wodi a metro kwan na ekosoro ho no enkane na ne ye wo metro dan nim sese ye free dan no a ekwan no ekosoro ho no wodi free junction ho nante akọ saa bia ye na be 30 seconds 1 minute bi pe no anante aduru ba bia sese Dawood Eba hospital wo no ana woni ye taxi station store fo e wo ho nyina no busa won se o pese o ko Dr. Dawood ho be kire se na wo soro ya no oba wapa wache wati disuache jani sutie no na bra Dr. Dawood ho na won hwehwe mu ma waduro na tumi wo ye be ma se wa ye mre wa fon ni o ma nkoye o be ma ni ntumi mpagya wani gi asan wasasi so papa no be ma waduro ma pagya be gina so abotwuma ama ho ato wa wo de ye sikire yade ana mo jabro so wa wo de ye stroke no dwe ana hepatitis B na ha wo enemu yade bi na etete wo ana ulcer esobo edayem na sowachi obrewu Dawood ho wate na abenyu ahoto se wode ne ye koko fabrodo bi na ha wo sasabro ahotutuo Dawood Herbal Hospital be so mu apia na waboawo doctor number 0244 886437 afi 020 168 1717 first number we see ya na woni Dr. Dawood nkasa na de wonte ase no papa no onchirichiri mu enso emfamawo ene matuka heba mixture dodo na abone nsamrane antenes yaduro no sa duro wei na wo benom ama boost wi nipadua na mawo enti so yo bi a pressure do so atrentwe to le bi a ona se tatai wonum to a wuntumi ne di wani wanya ha ho uti yo ya stroke aka wato ho sisi yade ana watenka teko wonsabuo nye ana wa ye mere kura wo mpem wodi ekoto matuka herbal mixture nebe wa pa Misty Herbal ni Dan Herbal Colinac Apidank ni nyina ukumasi akọ abenya bi for further information your number 0243 420005 and 0554 363424 unyafra yebeje oso ebra one krach ne nyem die dikan na mowo ye no anyanyam bia sa brand ye no tritiw kama eba chwan ti sa brand de wa na isuma boni bia di amfa ankyerɛw enti no na hye unkura ma wo second one kan ho no sem wo first one me kwatena me maame mo ho na me papa ye se manya anyama wie dia mentene fie so wo pemede a wo meye me ho ade na wo mfa me nko na wo fra me ka kire me se me maame ne papa ni mmoa bi o mo de beboa me mete wo kura mmoa me memra no wo mie store ne mame na minye medjuma ene na beboa me na mame sasesa me niam o me mame mo edwane ko ne ho no ene o san akonyem ana o san ne menyem o second one na papa sesesa de amembo me bla de bebe bia memfa enhya me koma me mafio me ka hwe nkyere obi odika ko wo dwane papa na chi watna onimdie nti apanyini wo chi watna ho na wasa asesa ho na akọ say obi kase wa na wasoa wo man afri de nkyira na wa bebọ na ofri yase a oni se nipa no be ya adwen
Achia nso emui ate desne kasa bebuo bia achia emu ye ne nko ade eni da so wo ho wate de ye twa ne mpo edua ye twa ne so o ni da so se dabi obefefe enye wudie enka echi wate wawo mienu eno nkyere se wasei wate wa anko school a eno nkyere se wasei wate edane seboa ekwan bebie wate adofo na na bi abedu moma me ne papa no emo enkomo mewie mebusa engine room mabegafo bebem anyanyam bi akrache ya ye friend Robert nyari ya yeso ye POP adwuma na ote esen pipe ano ote esen pipe ano ono na ewura azare yi ede no aba yenim ha edi asem na krache no ono mo ne ka fom DNT ena enebinai oni ha ya asem no abedu me ne metiefo de mabedwafo nyina enimu yi nana bi wo hote sai akra eye enne nana bi wonso abeduru na waduru a wonso de abai echen enuro bebre kire se ye kan enam yade de wahye sua ho ade na waye hwehwemu aye saduro we media ye me da ya wo kan na mani agye ne se enhwehwemu Otec professor baaku bie na no ka kire wo se waduro no wudi pia bonten no yade ahodo a wanya botaye nti a wode ye aduro no enam aduro na ho de nti eno na abete ampani ampa aduro ni pie ye eyi sa nkonya no yankopon ye hyirawo enena na bi go heba mixture ene ne topa ye no ka ho nsem kire ye nana yo adofo ne atiefo me chia mkwaso nkoso na bi no e obo ade lubuna ya wode a cheme ya me de aye aduro efe na bi go heba mixture de se de okro na Krobea ka no aduro no yade esa no wudi woni tu se endam yade nko a dabi ebuo ni padua nkasa yade bu ho a obi bodi kirem se wanoma man ho atona na se kwa na miankasa me ho aduro no eyesa ya miankasa me ho nwanwa tie na de bidi bani koto so an sans asema ya professors ne kan ye no no kwasem o se aduro no mame mfa me nyama se nemu yade nko na esa na mete yade ahodo bebre do no ahode ne wo soro enti namso kra masa department wo kra madam ba ko agibi se ne ba school wasi wakonya white wa treat anko me man do 2 bottles madam no se wono wanom afani mienu nyina ma akwala no ena ono so fa baako ena o ma akwala no baako na de wo say the problem bi a aduro 1 bottle na ya ma no sister no onsimi fom na ni je o se aduro ni ya duro enti ya ma me gidi se the professors ne kai no ye no department men sam ko je results no obia ka ho asem powerful se aduro no ye ahode no wosoro powerful enti me nkonkom anim enti se nam yade bi hawa enam yade bi haw se bema ezuo epie firi wo bemam ensasa agugugu ho wotimi dwi ho saa bema dwonso a obechima oba wahimfie pampa bone ya betra ho jesa wa no maduro we enti misraw enam yade yarefo enam yade gudi pa ni mase oba fe bema ediske be fawo nese wo kone se pampa wo ho a ebema bema no edo wo de do no eso beti enti misraw tie me de konum aduro ni bi aduro ni na bi go heba mixture na the capsules aduro wo mienu wote ano atopa ye hyem na di nsuo no nom topa ye ni mienu anopa mienu anwumre oba ho menses entumi ma wo pa wo oba ho menses entumi ma ubesi de botimi anyinsen obi menses so baba ko a edia be di be 2 weeks na ese di so boso me ba ko aden yade na hausa entitie me na nunu maduro ni bi be ma infection ma ho nsuo asai infection ti ho nsuo utimi na oba hia kra
entimi nyinsa wo ba obu so ode ne ho kan wo ba na yo na ne ho asane no enkukodie atete semwe ene de ha gara for my way chese woni nyi wa wadiem ti numaduro ni bi obu so infection man sisi ni kotodwo na chika se ye ne ya onu ba ko mienu no wasore nipa be ka se endutonfo kasa da bia na meka obi frɛ me osere na bi bebe mam bi so amu ye me ya enti ususu se duro me no obeboa me na papa na wana to banche obeka se ne banche nye papa ni gina osa wo se asewu ya kai kra mahu se wo ye no kwafo na so bi no to banche obeka se ne banche nye enti koda koto na no mhwe no no anu maduro no o frɛ me wo se meka no kre wo hu se meka no kre na so be na me konam so aso de fato nchen no kre wo timu a na timu na nya asore sure ya enti misraw obi bia da ndam yade ha wo no ma me fa namba no ma good na de frɛ me sorry frɛ fidie so frɛ me anadwo kra frɛ me yeni nkomo ba bia wo no ma ntimi ama obro no so kra no nchese bi ni ho frɛ me na da bi mi wo ha menya bi wo me kyerɛkyerɛw na kwa kono maduro ni bi na dance ankrofo di fa ho no osusu watimi yaka bi timi namba na me de tu dwan fa namba ne 0549 99 92 53 0549 99 92 53 enum yade wo de wo akola na akola no enye bia akola no no ha no akola no benyini no na emwo na didi ni mu that the problem mama akola no last sister bi de ne ba ebre me wo se koko me hwe no na me ma no koko aduro me hwe akola na niti se ani kokko me twa bona mta amame obai enye koko na ha na eye enum yade infection na ha akola no me kai wo wodi wose asema aka no eye no kore na me nyima akola we masepa se de white zi ha me no was what the hospital wo koko wutina sisa ko se wo akola we aduro na ntimi aboa no hospital den so wo se so anu na asaba ya na asaba enti na mka chen se yade no na ade ama akola no enti hwehwe aduro ni bi na ma akola ni bi na hwa ade ene wo se akola no chese wo se na ma ontimi ni di na bia akola no ase mewu china ni bi wo se na akola no ho aye fefefefe na ni so aye fite kama wow am se mame ene wo so wote ho ye dai yade no umu nete enti wo so no bi na ma okuru bi no yeah ene o mda ye o maduane ne o mu nsu o mo no sure odi adanse e kire amansan sa madam no good wasi waduro we mebo hu dawuro na meton na minimdie mahu good edi misraw aduro na ye bodin no onum bia na abehu papa eyo sure papa eyo no onum bia e na abehu entitie me ne ko hwe na bi go heba meksha oba wuntimi nyinsen onu kunu sembutum hu siwo bosum mienu se mo no aduro na be ma no hu zuo nya ebeyeye oba no so sensu boni gina wase entimi ma akwara entimi ntoye funuma ni nyina beyiyi ebe ma obefa ba obenyinsen ti aduro no e ma wo ankasa nipa anoma wo ye bebre good kaboni ba akwa so ofre mi fra entonso aboa so wo so waya maria sai fro 15 years ongo akwara nsu ni da mu da tuoti radio so ti ya no what me be pem na say aduro we die kotobi ti say ofa me number no frame me no so obenye bi na me kire no aboa so simple pharmacy okay tab so ko so open na bi be se wa anu maduro no wo se wona na yere wo so no tre se no ba so no tre ha oba no mense sa mabiu wa fa afro wow no frame me no wo bompa ye wo alabe kekasemu mamia anam se papa empa ya baba mamu die me si tre kura bom ya mimu wo bompa ye wala wo sinya kopotumi ensema obi wo sa kiremu wow asante ma me tempa ye na se wow as me dase ami enti wo tie mi a enka se aduro we die ne bo nye den na aduro we die ebi nim se aduro ane bo den obu ha wo se guy be fe na Marcus wo se
yadeɛ no wɔn de duro fra America nyinaa abrɛ no na nso hɛ America wɔn mu duro no wɔn sɛ yɛ wade ɛwɔ ɔman wi wɔsi duro paa wɔsi ne maamu wɔ America wɔde duro firi hɔ nyinaa abrɛ no still etim wɔn mu duro wi ɛnɛ wade no ho na infection ha no etimi srew na nabi mi number no fa na be de baabi a ye bi wo no e betutu dwa okay wo de wo fa number no na me sori fra video so na afrɛ me a enkomo bi e wa akyi ne be twetwen sure me number no 0549 99 92 53 0549 99 9253 the biana le kamese o betra video so anopa no nsia e kopma nwumle no nsia na se waduro nya enye meeting mienu mi ansa me de kase wo fa number no akoto aduro na eno na emfaso wo sure kasa tenten toponko sure tu wo kuma se ase wo ko PF ho a PF pharmacy ubenya bi ho no matu wo ko tafo top amazing wo tafo materials asonda no ho wo bam rom apidan keba ebi ho nom Misty Heba ebi ho Dani Heba ebi ho Korenak Heba ebi ho Freddy Mens Heba ebi ho Hapme Pharmacy owo Asafo ebi ho nom Coastal Pharmacy ewo Pampaso ozo ebi ho nom Adum Promise Heba ebi ho Tinatet Heba ewo Sofolai Abrepo Junction Ams Heba Tech Junction KK Pharmacy ena Amman K Pharmacy ya wa Sokore Mampom Abu 31st market wa Ramatu onso ho ko wa ubenye bi ho abu number 2 Tofik Masalachi nchen wa Robert Esutobi Tepa oko adumura ho ubenye bi Tepa Mr Michael Obenmekom no ho so bi ho Gosu Ja Heba ebi ho Gosu Jomat Pharmacy ebi ho Emem Rita Heba ebi ho Kunsu Mr Amwa the drugstore ho ebi ho Bekwai Fojo Heba ubenye bi Obuase Smart Heba Bogosu Unique Heba Angunaga Junction ejam wako heba wani angunafo no aso no eye opposite ena jenefo no so ozinzim heba okohwa obenya bi Otec FM ha yeti kase oba from the say ebi o ha aso obenya bi ato anom new adu bi ase Mr Oben ene anti ama omu nyinada obenya bi ato honom baabi ani afa heba odi Jehovah Witness for no junction ho Jehovah Witness junction ho ene wonso wonum Macro Junction Mami adusa ho Goy filling station ho wonso microphone mo nko ho wonso bi ho baby bebre the brain ntie ntimi kantina na ye number 2 dwa no ntimi sira wo fa number na wa frame me number chiro baby foforo ya to aso na wonya aduro ni bi ato na Krobea dawase Yankopon Israel ene onso onsemo a ode aba abetudwa arofo na bi ena yatene nka no na abani seye no keka wo ho na tutu anamo na kokko penedru ni bi na wotɔ a ebeboa wo ene Awurade fie Heba Center Dr. Mankwada no se wo bekuma se hakrono mbosie Red Park a ɛhɔ na papa ne wo bibia ye natural na baabi a tokuro da bia nso eduro bewura na akoyemu adwuma ye kan so yo bi a wo tiremu hawo pa enemu yade pa na etete wo etwere yade hawo mujabru so ne osanie stroke akan wato ha na wuntirimu twetwen wonsabuo munye onso wo pa wo misrao keka ho wate na bewura krono mbosie Red Park Awurade fie Heba Center na Dr. Abanko Amwa ne number eye 0241 09 3915 and 0549 20 6633 and a 3p garlic mixture and also your drew a p work for and this drew yaba now we will be a sebe all the time no feeling very weak obe sorry no pano wa pone wa poso na ya wo yanti mattress was sesa and sunkusi aga amenka secret bi nkyerɛ a draw 3p garlic mixture natural garlic wom enti se wunya bi nonnom na wo you be asebe operation nyina yie wo cholesterol wosoro immune system no function yie wa pode wa poso ye wo ya sasabro ne ahotutuo to de bi kura wo honho na pe 3p garlic mixture na tonom
na beboa oba misty heba kolina keba dani heba enemi ayahodo ayeto no bia no abenya bi frɛ yɛn wɔ 0248 92 8824 ɛna 020 100 0021 na ya Bolivia Enterprise nso okumasi sofola alignment woni multi home ene di animhwe ene onom na di future life smart food san yade no ene wutie mi se wo ye obi asebe unipadua na hoɔden nim yade ene edi so atremtwie mesrao bepe yaduane a vitamins ni minerals aduonum yensa wo mu amino acids edum kuno wo mu omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyemu ma tontwomu brabe pebinom be pebi kudi de tie ne se obeka wo hawo a kyerɛ yɛn ne ahu yenuane no de yɛmfa ma wo a obenyu ahoto simple your number ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 jataba ho te say ananyame adom good ababa away be ma on na wo mienu Robert Nyale wa frɛ no ma frɛ enkobo be na nidi na de na ka kyerɛ owai nana medase enche tifo ne mo makwaba mra Asem Beba Dabi so no kre ba ye ne Robert di nkomo ama wa kyerɛ sɛ brebe na pese ye ni hia because abaya na ye ne yere na ye de hye ne nti ene ye hwe n'animu abesisa bre de o mai ye friend so a onfa no nti na ma ye de bae but ono an hye da nkyerem ye kyerɛ Asem nkyɛ no so wonim no one ne wo ma a oye ne yere nti obeba na de wo bia ye de ya trans na asumdwe aba ene sɛ wono wanfa ama no abaya wo da so pɛ wa de ba cho da bi na Krobea ompe bio onya mekunu se wo da so pɛ wa de mempeno oso manana Krobea mpacho meka oso onja me ma be ma bia da de bi wota akasa Asem ne kyerɛ me se onja me ma be ma bia da ono nso a wonhwɛ wo ono nso a onhwɛ me ema me ho to me tese ne me pɛ no oba de acha me ma me ma osima me ensa ewo asemi ho engine room me da ase asem o Asem Beba Dabi me da ase ye na nyame ase ne yenchi atiefo nyina titiriu na kwa kutwumasi na kwa kutwumasi kwa abri bomfa hene na kwa abri bomfa ai na kwa kutwumasi na pia that's here you see that's here nyama that's here kronto akra be ma ne mai ntima me hwe akwa enkwada no enkwada mo asisuo menya wadwen se nia wo papa ka kyerɛ wo no wo ye under age efiri be se 10 years ya kopim 25 years de o maame ana wo papa ebeka no untie menya bida emfa ho ene ne obeka emfa ho ene ne obeye me beya wote hei na asem no ya na nso so nanka ni senka wodi akire ema de ebeto no yato no efiri se senka onya abotre ma ne maame ene ne papa ena ka de ne omo ye ne na omo ye na nka beduru brebire no onhye o mase bio empo sabre so otimi ko school ena sabre bia nka wawie nursing training teacher training ana okọ school aduru akira sabre onhye o papa ase bio onhye o maame ase bio enti wo kase wo kɔ wa asɔre a ontumi nhyɛw ontumi nya wo hwee bio ɛna akwadaa yi di ne ho soɔ ebire bia wo bɛpɛ sɛ wo bɛpɛ fa ahodie sɛ nea wo pɛ wo bɛyɛ afiri wa wofo ase bia no sɛ na di wo kɔwie enti akwadaa bia na nya wadwen sɛ wo ne wo maame bɛtwe wo papa bɛtwe ɛwɔ wo nkwada aberem tie nea wo mo ka no hwɛ sɛ ni nyinaa akyi akwadaa yi kɔnyem first one aba no wakye watena ase sɛ tina se so opewo a o meye ho ade eno to so ne o ya pam wo se first na so wo nkɔ no na wo ya ne apam no akoda adwae no akoda no na ade ye excuse e na ade kofa ba ema sa abre no so akonyem ba ye no e ka se tena fie no eno so so
Chesabe no tena afie ne kekoye ba akokora no a enka wo hwe baba ako a enye ya tezanya wo hwe mienu enti nkwada no a ya na mo ye mo adwen se sebe munim nyansa eche mo maame ene mo papa enti de mo maame ne mo papa e ka no muntie no se ya na wa ko wiwie mo apa you are fe natural ni tirinwia natural ne moyure ne bibia akokoro no kama so hunu enti se kwaba se ya obia nka bi ma enti na wo bra mu nyina so ya kwala bone wo bra mu nyina so ya kwala bone o mo se ko nkramu wo se onko wo be kwa asori se Kristo animonyamu anu akonyem enti se wo pa che se nkramu se wo nuamu o mo ko nkramu no se wo mutimi wie school a na wo som na chinchina wo se wo mpenti wo be som ne ye papa ma wo no emfa so wo ben ene ba so se ben na ko se Kristo animonyam se Kristo fo nkwa da de o mo konyem ana se wo so ugina so se wo be som so dia na wo som ama animonyam abamu am ya ka se ampa akwada no ka se wo be som nyame na wanko enkramo no hwe ne ye de na kosie se wo so hwe de adu abesie enti untimi ntwura men spele enti niema bi wo ho a ya enkwada no munya abotre ema mo ajanom ene mo nanom na omo tretre no mo fa mo nsi biapa na beduru bi no o hye na se bio acha 25 27 no afiri hoko no o hye na se bio de open na obeye de open na obedi enti me bayi na asem na ya no no de ne de asie wie na mom wo a wo tie yen no hweyie ena akwada kama na wote yawe be ma no obeye ne se ne bonsamo se ne gigifuo atire kra wanyim wie kra osa beka je se o ma me nya bi pa bi ma wo de obeka ne die wi a ne ye de ne de be ma no onya bi pa bi ma no na na obenya bi pa bi ama no enie all right akura me da ase me da ase na ena wi yi okoji aman apedwa ofori ocheman amanto miensa hene wa na osaye ohene wo apapam ene ohene wanya afeko edi aka onfie ho na ene ye wawodai wankasa wo ba ene wade nyina na nabaafo kwakusum sikabede ohene owe sase oso ofasa akwanya wei so ema o happy birthday nyankopon hyira onya okese no omo awo ewa akwani asa hudu nyina emo another eja kwa me nana be ma no kan bibi kire na dwen ma me na ka kire ne se enne ye benada enne onija tabaka sai ma ne ka se obeba ne pop fo sebe mo ya gidimbone pop fo mo ya gidimbone ebinum pop fo ya gidimbone dodo ebinum yesra ebinum enye nyina na sebi obi ba ukodada akwada bra akwada ni wo JHS o asadati e be 13 14 wakonyem no eho na busua na nchew eho na nka nurse ye chew na nko mo de deferment ko bow ebi anka ba this time udem nyesa wo ne namo a wo pagya wo mai enti wodi esa wo se oye bema ya wadanduru na o ma afia ha na wo hwe de besi eja ko ame na me da se Robert obenyensafo yebuni be yenka na sem bra wo go hia akura yi a owo mfie dunan no na eni ti abrofo no omutimi tresia na ya be chew se wa repi obi no ebi kwa na mfa woni nai nti ko Robert time na wo fa akura no kura no osua woni nji room kasa kama o meba emere na wo yiri na branan kasa ma wo so dwane Robert said na Krobea ase no ya wada Robert ye hia ofia no nko bebepe e maya me bo ugi nka pop fo no hu biem sa wo se wo yire ni abaya yi dia to anamo na bra mi gina mama se mi nua ketwa no bra ya da ya wada no kro pepepepepepe e kwan ya wada fra we fa so no enye ba ku sei wo se di wo chiko kro mo se ye nchi be mantu na ka wo ye ni ya ka wani manti ko Robert se dia wo fa akora we no abusuafo ni kwa do mo ni odini ye pa e na kwan papa so na akora ya nso afa no enti e da ya wada na nkro anapatututu e mama ni mu wase na magina mama mempese na nkro no bebo na woni fia e basa anwe ya obra panyi hu mi kra nti besraw
yawada anapa no nkro pepepe yenya ofibia mu ha na obajansafo yebuni be yenka na sem medase awura nya ho abotre nyankopon ya adomo a yetu asem ya hye yawada enuru wabra krache dama ebasa ebekire ye de yenye emfa ntoa so na pepepe ye enye dwuma ba wo kofie kopa papa ne wo ma mechew kire se waye mfomso ni kura nyina so pa kese ebra okọwo ba ko ba ye ne eje wotena ase sebe se panyini ka kire wo se wo pewa obeba intitena ase sabre na nya chenchirenchin se bi epese ye nhye boy ne se omra meware wo na emum omra fie nam panyindwini mu asem wo sese ye nka nkire boy no ye nka nkire no ena won so sabre wudi wa wo fechi ohwe ye ode kakra ye ode kakra ena wudi nu achi ana boy ne dadao hwe ono no a wabechia okwa mu no ka kire wo se o papa ne o ma mi ni bibi pa bi ade ma na won so agye di bra na mi store ma o ko store no obie ma o acho David ene wonne enti hunu se waye mfomso atia mpanyimfo no se wantie woni asem na ade se ka be ka ho no eze hwe wan bon kra no ya to de bia edin so obenya kunu na 2 bon ne 3 bon edin nti maya na mosiso ayetumufo amuntie no wan hwe be twetwere mobo se single mothers e maya ehwe won mo ama adoso e wo system nimu ubehu na ne betua ne to ubehu na ne betua ne pa sao eye saa ne o bi se ya o me ya mitufo se wunyini duru ba bi na ba ma bi ama ide a wunya ba ku bi a wotokona na emom sabre wo wanyina duru hia wuni mu odo we wuni mu awade we ya wo se tutu 13 years 14 years akotena ba ma so ohun se ne ade ne tie no sa ohun se ne tie no unse se si a wadwene English fo wo kasa bi you are bibi remains you say something you are doing it uti wanyina ni o me ringefa wadwene mu into hofo na yawada se krache no opena sumdie se togoni obetena Ghana ha no aye nadwuma ye bema no ompene sa anso de a yebehu de anso ye beka why that's it adafo medin de Krobea na Yaw Asante yankopon hyirawo na onhyira me onhyira ye nyina mo aye na ontutu ya na mo emfansie enamia mi nua ba ne made nyina odeshi ene ode oni makonta mu okrofurum na nakwasi age ma ya me ma wa ha sa anso na na bom so hema ai ma na yankopon hyira no onye okese na nakwa abiri bomfa na twumasi na wiei a very good afternoon to you out of former crowd Dr. Cash be ma tentia ho fe gram wo betena se na ye dwabrim en odeba ene comment we no de esese wote pane e beto fam esese ohunu na wo fa gina no ene Otec FM so ene ye de be ma wo enti hyade nso se wo ne ye betena free sa abre ya kosi na wo hunu de ekọ ede de ba medabo ase